kasa onya abotre papa ne kwasem na sister na owo echinam no Sylvia oye CID ni Sylvia na se said you say Sylvia obey madam for pa ni tuntum na efe so mi tuntum na Sylvia me chawo under canoe under system oh say the Sylvia dem ya me dia madam for pa oye ni passe na time wa wo twam no wan fa adwuma ta de na ba adwuma etira ka wo ya pass mama no timi na my sister na me busan so wa habi cheche na nim se wo na asem no won ho aye ko no ho na nanim te oh yes na kwase wan ben nipa wo hunu se oh yes nanim te se di fo wo dem wo nyina ye che wo pa because wo hwe bra tenten no wo te kire wo no wo me se ya wo se akọ yi minim no na tenten yeah me se bra to wase me se wase no omo ye nipa in fact omo ye nipa pa eti ye bom nyina abaso e de dwumadi amodi ye no ye ni yankase de ye kotu ewusie hu de ko so eti adam ase o china yankopon adam 10 o'clock mini umienu saso ho ye wusie de dem ho ye won saka bia wo say yes eti se silver abutie ni yankese nyame adom china ye be bom na aso on say ye ko ye no ne nipa wo ho na anokwasem se omunya ye ho brenya ho adaje eno na ma mani agye wo madwumadi ho pa se wo hwe CR4 pania ye ko no office station officer kwan ofa so na oni di agro no osuni akoma obeka se de o kanebu afu so na wudi agro pa ehwa na so mo hwe na monyema wo no so ko adwuma sa dru station officer so ame ye che pa yankopo nhira okay ye bobi no abaso no ahwe na ade aye wadwuma yie ye bobi mo abaso na so de ahyehye ho yie efri se ahya ne Ghana ye ni Ghana foforo bia wo enti ye hwane ye de etie yie ba ye yie ama ye ya afutu sam ye mpa ho eno ti ena Sompa Asem Mpe Nipa ya fa ato ye ho so no na ena afutu sam a me de ebre wo no odofo prewani asenete bi pakonwa bi na trase na Sompa TV no kone ko hebi se Osei Aboagye na pamfo abra no futu semu a ye de ba no dodo no na di hu adanse o dodo no a bi wo sem adaba ku bi wo se kame ko fa adura no mo na metem wo futu sem no ye do ma se omuma ye kasa enwu na yen kasa entunwu kwa ena futu semu a ye de ebre wo no susuma asem hyew susu ma asem enhyew ena futu semu a me de ebre wo no ma me papa me nua dofo eduru babia susu ma asem enhyew susu ma yaw ankasa entra wakumam susu ma yaw emru nipadua so se wan susu ama asem anhyew a odofo betumi adan yade ebetumi agya wo akasa enti ena futu semu a mede emma wo no fa bibo okotodwem efri se nipa ye wo wie yase nyina no odofo onye da bia na abeti asem de o enye da bia ena abeti asem de enti metaka na fidie so se in every genuine success in life, obviously you meet setbacks. Akwansidie beba. Akwansidie no beba brabomu no. Yaw no toso papa. Enuti masema meka cho na se susuma asem show, susuma yaw tena mu. Odafo eduru babia. Bible amaya ti wu ase na so musa se Christopher no ankasa ana se wona wakura Bible no ankasa asofo no se ne ba ana se ne yiri efiri mu a ana se ne dofo bi ana ne maame ana na busuani bi ohwe nsuku firi mu a ye musa ye nnuanam asofo no se ana se Christopher no se
say na ya no omote yawo no eye ne maami ode ne ba wiase oni maami nimpon duru ba bia bofo a wudi na ya no se tuo teka no a maami eya na eyewu na enkankane se ewuo bia ni ho so aga na yagitum se Yankopon na afre nipa kro eduru ba bia de ma yawo no eba no ye de hye adum ene adai ekoba ne sa abaifo na ehunu amane enu ti ni maami nwia ba bia wo fie wa amanfo susu obaifo na wafa ne ho tan ede ne ho asem ahyere mu odofo owuo no beba de eye udofo bi na awuo eye wo maami na awuo eye wo kru na awuo wo yire afrimu ya na santemo menkai ababa wa ye frɛ na henkai a wo kofa wo bi se ko meboa no ofie adeyo na wontua ne ka na ono so enya bi ko hana busua ani brabo ni nti ebeku sister ya etie musa se sister no emma se abre wo mu di yawo ni kunu ba makurafo no so edi yawo eka ne nkokura ke jabrante ne mana konso beku no bi efisa yawo gina ne mu eno ti se wodofo bi afiri mu a ene ma menka nchiro place se eduru ba bi ate trona se te bible ase ti wowu ase na te yawo no so mani firi mu eduru ba bi a wanhwe ya abema yawo no ankasa abema wo kura no wakoye de yenye eno ti wo bibia da ne dofo afiri mu na wotwi mu wona wodofo afiri mu enene nansa ene enenu ene yansama ye ka kiro mu nyina se saa no owuo beyi obia eno ti oma yawo emfiri wo mu Krobia sante kwotokose se usura wadija ya wunya wadepa eduru ba bi oba ne ye se wogya na ye oyeye pa bema ne ye se wokono eduru ba bi no na adane wo muna adane wo bufuo eduru ba bi no na ahyew yawo no gyiraw mu na so eduru ba bi no na akoda ne wani gye efiri se obonsam aso wo so anoti minwa dofo na ya na de na ma yawo ankasa agyina wakomam agyina utrim agyina wadwenim he sabra wedi kaminya na kwanya kamde ne befa so ho sa sister we ade a waye no minya ma ne nkada ya onu gyina mu odofo duru ba bia wanhwe a obetumi de bem na ade akodi for efrisa ya obi agyina wo mu no ade bi wo wana ni kwa se ka wo ye o enso won se ukoto twede no enne enkana udi bem na yaw no agira wo muo no enne amu akodi fo anonti me ka tro bibia se ye jaya bufuo ye yiyaw de afri ye mu a ye betumi aye nyoma bia mana sisi so anoti duru babi na sabotre entumi amma ya setram ni abrapo mu a na ya mabufuo adi animu akan a ebe senyoma anoti ena panifo akase ufuti prekope na opese wo Paul se mane dafita emu jabeba anoti yaw na wo mu no odofo se yaw no ba na wo kasa na wanhwe ye obekasa atia panimu yaw no ba na wanhwe ye osofo pani obekasa atia no yaw no ba na wanhwe ye wadwuma wura obekasa atia no se yaw no ba na se wanto wo buase a wo farefo pa fa kwa ho kire wa wo kono wani nte no wadi atam na ma wo ho akire wo anoti adie bi e bekwa akoya kwansudie na akoya yaw na kwakoya bufuo na ebemma ya brabo no atumi akopem no odofo ye nhwe ne yie anoti masem tiawa ne se
se yanyi yawo amfiri yemu a ya noma bi ana ya depa bi betumi ahwere ye ja yawo egu ye nipadua ne mu a ebeduru baabi ebekọ akofa yade e de abatran nipadua so enenti odede asem amenka che ona anwumre no eduru baabi a wotumu sa asem bi obi beka che no odofo na anwumre meka che se ya homeso wate ebi asem obeka che ona enye ampa na akoma a wodi tie ye no ene be kwa ko jayaw ene wo hawan kasa ma wo ho eno timpempi se obi beka asem a kire ya orofo na anwumre ka matumi aka kire wa ka ya tie no mienu esa yawde no ba wan hweye ade a wo be kwa akoye no na wo de bem akodifo enti na anwumre ma asem wa meka nyina ne se yaw no de beba si ye nipa yi de se obi sene wona so sene bi de se abrabọ no obese obo abrabọ no ma no konkai na obi ehu so fosuo ni de eduru baabi a wanhweye na wan kamwa komanshem wanhweye na wan to ano nareka wanhweye na eduru baabi a wan katawani na ensem bi a wobete no yaw na baba mu no ebema wo de bem akodifo enunti maame enne anwumre ya susuma asem hwe wate ya susuma asem enhawo na asem no wate no se wotie ni mienu na wuyi hawo na firimu a eduru babia sede ewo se na ka udi efo no obetumi adibem esanse ehye wo no watie ni mienu watie ni mprensa so eno tie na mafutu sam no se ya susuma asem ankasa nhyew na we nyina no ebetumi akowiem ewo babia eni kwai ese ekowie wo eye me modofo pa Osei Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omna samwa yeah Oforisuo that's sanete am say futu ne de bia kan foforoba Ghana de so say futu de bia o say obeka futu semwa yankopo adaroma o sechi a futu semu de ho bebre na ya na aka na yofo say asem no beti na ba na yofo and so de ade aba no emoden ha dwen de du mebia de ye kan Yaw Sompa di wa udi ya vusa ka bufu na so dani dan na so wakoma mu a ya na udi nkonim o kwan bi so Oforisuo yancha ma mesara ko ba na no na ne ba ketwa no ya ne office no na ne birthday but ne e be belated birthday ya man because of say 1 or 2 days binti maybe o bi ne on granny ane Mr. Sakuba konta maybe I will be a child. I'm in chess Cynthia ane awufrema amodro baby I will be a child pa Oforisuo upe minimum me madwen ene me chance hwe no ma bi on o read TikTok and I read iPhone so and ade ekoso TV so ne baby ara and no my since wiemu no kasa ekoso e o wiase no wo pe bia e bufu pa e Ghana o pensem e bufu pa me madwen na me kire e Ghana but we can say eni pa bia ko haya na wo yeto ye ne dia na obeka Oforisuo no ma ekoso wo baabi no abufu se ma ekoso wo baabi no yatra ho ano odin ofa wezi sei eno ma yetimo no ahun nsem no ayetin to anhwe ya eno na ya ne yenwan bi kwacha radio so na fidie so a abufu sem no nsem ma nipa ne beka no wanhwe ya na ekwakofa
yoni aba ɔman mu tenɛ yɛka saa asɛm wɔ temamfoɔ yɛnnuanom a motie yɛn mohwɛ yɛn ɛna futusɛm no akɔgyina sɛ ɛduru ma bi a ma wɔbufuo no ɛyɛ dɛn ɛnkɔ fam ɛwɔ mu sɛ mu ɔya asɛm bi wɔ bi bɛtumi de adiw ano no ɛden but wobɛyɛ ne dɛn sɛ woanhwɛ yi a wobɛde bɛm baakɔdi fɔ te sɛ Oforisuo na woka no wɔn mu a wɔku wɔn yerenom wɔn mu a sɛbe wɔn twe sekan de awuo nya nkurɔfoɔ asɛm o bu a sɛbe ɔne ne yere akasakasa ɔbaa no ka asɛm bi akyerɛ no ano ɔden wansɔ n'akoma po bi atwe sekan ɛna yi bi a na mewɛ etuo wabɔ ne yere mmienu nkura no ne ma na ɛwɔ no pɛ sɛ nka ɔmo fight na nka ɔmo pata ɔmo papa no sɛ ɔmo nku me maame anyɛ yi akora hwɛ na ani enyan to ɔno kora wansɔle mfiri wɔ a ebi bɛba no so papa bi si so na papa no ne yere na ntɔkwa wɔ mo ntɛm katakyɛ time asɛm osi na Oforisuo de bia yɛdi ɔmo ntɛm asɛm na yɛdi ɔmo ntɛm asɛm a na asɔfofoɔ ne nsabe mpanimfoɔ wɔ kurom na ahemfoɔ kurom hɔ ɔmo di asɛm no o nya hwɛ wo de kɔ ɔbaa ne sɛm si mentimi me na meda megya ho ɛna menim sɛ deɛ ɛfa hyehyɛ me dwuma bi nsuma yɛ abufuo nkɔ soro ɔbaa no bɛkae me kunu me ka sɛ no wie ne yɛkɔ fie a ɛnoma obi a ɔyɛ bi a yɛwodi sɛm mpanimfoɔ mu nya me na meba na awale nka me ho o dabi o kɔ yɛne na kasa na kuro bɛrima kɔ afuom wayɛ nsiwa koko nsiwa ma ne yere na ɔkɔ afuom na kasakasa kakra baeɛ tɔkwa kuro yɛ o bɛrima ne kɔ afuom sɛ na adwene nyinaa ne sɛ nsiwa na wayɛ ama ɔbaa no koko no ɔkɔtwitwa gu ɔbaa nso ayɛ aduane de kɔma ne kunu ɛwɔ afuom ɔbaa fiti yɛ apɛ tu n'ani ne kunu ne kuta sekan na bau twa koko nyina tugu ei asɛm kakra baa yɛ nti deɛ me kunu sa yɛ ni ɛna mayi me na maako na mapiri m'akyi ɔbaa yi na maako piri n'akyi kwan mpanimfoɔ meka kyerɛ mu o deɛ mako na afuom no sɛ me kunu hu sɛ kamaba afuom okura na abufuo a wɔde twa me koko tugu no ko bɛkume timpanifo wɔde mo adaroma munya me na etuo nkɔtwe baabi atwere bɛrima no mfa no ho na me so mfa me ho Oforisuo tume bi asɛm timi ba mpanifo bɛsi nkonnwa ka yo mate asante kasa bi ɛwɔ wiase yo yi firi timu deɛ hɔ na jamani ka deɛ hɔ na yi firi timu deɛ na ne no so ane sai kwasi kwada ɛwɔ mu sɛ nsɛm bi ani enyan Oforisuo nyɛ yize o asɛm wɔ nyɛ yize ayɛ sɛ nyamsom so afa Kristo pa Oforisuo nyɛ yize de bi ameka da ɔbɛfa Awurade ɛna ɔba bi a na wɔ wiase sɛ ɔpɛ no no ɔde ne ho bɛma wo Oforisuo yɛbɛka asɛm kakakaka musa frɛ bɛmɛn o wo yira bɛka sɛ ne de adeɛ o sɛ tu nipa ma kwamba ɔba nsɛm wɔ yɛ sa ka asɛm na nka omunya wɔ ɔbaa no ma ɔbaa no ɛmfiri awade na ase nkɔ anadwo bra mo kɔ daeɛ Oforisuo papa yi twe sekan ɛwɔ ne yere so na ɔbaa yi Nyankopɔn so ɔbaa yi bɛmɛm kiki go bie pono koko na se twatwa ɔbaa yi kɔ ne baba ɔda mpa n'anim sei ɛnam sɛ wanya ɔbaa na nku ne nti Oforisuo ɔde abufuo yɛyɛ ɔde abufuo yɛ dɛ abɛsae akwalaa na ɔda fam no sekan tew twitwa akwalaa no adeɛ kyɛ ɔmo kɔfuo ne hu sɛ mogya efiri ɛpɔn na se ɛhyɛ ne gu abɔnten hwɛ de abufuo ayɛ ko panini na kuno wanya ne nti abufuo na tra so akoko ne ba tumme bi ampa ya fiafiem ya kan sesi obi huru obi sesi obi siri obi anya sam ketwa na so ba ne dai na ne nyina ba enne ye ka kyerɛ Asem Mpe Nipa ye ka kyerɛ sɛ asɛm ba so abufuom na mom so abufuom a sɛ benkunimdie ebe ya wodea Oforisuo me das na okay pokwa mena da asɛm yi deɛ ɛnyɛ easy koraa o anwumere wasɛm a
wakenti asem me so mebufu so me yefiri mu o se me yefiri mu na enye easy said ye kan no enye easy wa utimu se sebi mpeduasa be mai na ko ni kapre ada me wo babesia betimi apega na kodum pempe so be ya say onya ka akora trem nya fie tenem eni me koso sika be di be ma butum binim dwet ina ma no kodum pempe so amayi ni ama me jana akofa sabi o obi a wa amre ama mi mu mi be me bre e ba sa anya izi kura asere asem no city e matrasi di ofosu anya izi nanso ye ka e di hwahwa ye ho ye ka e di tayechi e di enim Kristo nti papa bi e di twa movie Pa George e di twa Kristo nti ono aba no aba be ku a ukona kokobusa na o se Kristo nti de beka bia no enye evantum so ennem Kristo aye wonti no enu nti na ye kasa asem no se susuma abufuo entina wumu Kristo adachi obebu wo ene me atenti ana ye kasa susumu abufuo entina nipaduanim ofosu abufuo kasa kwasa kra no emani panya stroke Sompa abufuo etima nipanya stroke se obufu buru so pa ye wudi esi nchen sade menwa ne kai no ye fa se ye wudi ekura esi nchen emani padua no kwa no enya ahomete ye wonna mona ho so popo brim temechew electric bitimba oni paduanim e show timba oni paduanim etima nipa bodam etima nipa ko wie efiase abufuo tim nipa bi wu mai bia na minim ni ye pa na odor ne yere no foso na ne man hyedan koyi eti okra na ire so wokonkraba na kasa ni mon de bia na amanfo e kasa che no opanyini da obetu na bia no na wo yire de bema be hyedem da obepeja bia no na ukunu wo yire de bema be hyedem omo yeye no so ehu hia sa na ma wo hia ofoso one day ada papa nya adwuma won kran se omran kran na omepa adwuma enye eti oduru otra konongo okona ana efie mo nsamfo yi emu baako efre papa no miwura na won aso mini kumase ose wuradi mi nyankopon behwe bemma kobrania sabe mpedua sa wosen wo yire so wodie nipa kwatwa ho hia mani gani asesi ai nipa bon ho hia ye twotwo mo se momume fosi o papa yi adie bufuo o peja na bufuo se ka be ye ko be jai ko be kate ko no ne wa konkra ko di ni dwuma o wia wasa na waba no ana o ka che driver so winsi no na kuma peja baby a wadro so no aje se wa waka fosi papa na kuma basuro o ba abehwe sampa se nipa ye dede o ho no eye na yire na obi se ne so a onya ka oba na ka mu a ayem hihie nti osi ni tase de nti atu sitin se ye fosi ho papa ye wu pressure onua wa metu se be manager na yire ni ho eye call ana dede na de achew woni maguase woni na guase ebon dede na o te the phone so no akoma na peja ye no sa akoma na asa kun ka ni mo a wa meduru be ma o yire no wotene ma bi o yire no obo adwama no wotene ma bi on abufuo de abufuo ye no abufuo kuno sa semi why na you mistake okay eye wo be ma mo wakoma e peja ye no okun ni pedua yesu suma bufo ntaye mu na bufo ntaye mu a wanhwe ni a asem bia wo beka no asem ni ani o
ansani nipa twitwa ne ho wie no brother na kutu fiase ye gye no 20 years obufuo si wanye bufam firi mu a wode won sabe yade a wobeti woni no na wodam yenka ye bufuo nhye ye wo sese de nim abufuo no ne memo dene obi wo ho ne motimi pamatade show wo wodi kobra bo gyina wi wotimi pamatade boni atade etrata no de show pe okay na so so nkro podua mu na wo ye wadu so obamu akoma na kosora wanyame anya do mu a wo be sa ne ho awu na de wo haw e de abro nti ye nkura yakoma mu na enyi abufuo no entontwene ebe boa yen etima yakoyenim medasi okay susuma asem enhyew abrotia Ofoso bema ma yencha yetiefo nyina na wotumfo cameraman na apege na ntwibosi akonso no yema na kwa abaso no nkoko landi abrochime mo emse waba abedru nti no yema no akwa abaso no nkoso na ene de wodi aba no nso no yepa na ewiase wo hwe no foso bema no nti ana nyankopon ebo enipa ni titu ene emema no wode Adams apple no etua wo no maminimu ha se no mo no asem bi eba na se wo hwe ne sa no ohye na wa mini ensuo ewo ho sa asem bi ba na wo hwe na okokasa adam moment no na se bia e de asem bi bebre wo a eno ane se waka wakoma to wo yem boko na watimi akwa wanim na se wo anhwe ye wiase e wo no enipa wo pe na asem pa no wono ene befom wo obi a wodo ne pa na obeye ade a ebeye wakoma ya wutwa ho ba bia entwa ama wanhwe ye mpo a e de adwen bode beba behye wutim se nipa no di na wu ana se bia di ni dem na enye na nyansesu amfama no wakoma nso entimi ntowo yem na aso ni nyina mu no ye ka cho se esansa saade ne wo nti wodo nipa ne nti na wo ya ade bia eya na ehye wo no de kwan na wo fa so a control wo temper e wa wie ye breyi mu ene nipa dodo na ne na mafiase ene wo fa ho de nyina waton de ama aban no onya from papa ahome onya dabre papa na sa setra papa ene anuane papa ebetimi amu mapomode kura no wonum nya bi wo ho ni nyina ne sa wantimi anhye ne ho so asam ya obi a hye no nte no e ma wadem pepere ho kwa ye de ni kwan se woye na wanhwe ye nso mpo na menuamo eka ebetimi kura mpo de yade de abrel Bible ne ka bibi ewo ha se ne me pese misi so kakra bi eye Proverbs 14:31 ho no wo se de na bufuo ye nya no owonti ase pi sa wote wona sa wonya quick tempered person na wona asemba na wutimi emina asem no wutimi mmene ntasuo kata asem no so ansa no wakasa anasa ansa no wa aktia da bia no wonya nyansa pi na woye nkunimdifo nso eya na nanom wakasa bi se sankotro asem ya wudie da pa na so esansa wanya abotre na ade kukukukuku wodi akoma hyew ekoyi sa asem na no ekoyi sa asem no anu nya no animu ya ne nte no ama wo de bem akwadifo eno nanom ka ne sankotro no ene ye ka kire wo bia sese wote ho a eya no hu se nipa na efom enu nti no fo so bema Matthew 5:25 no oka asem bi wo se woni wo nkrobo ni ewo kwan so a ewo kwan so no wase woni ne emmom ntem na dabi no nkrobo ni no enyi wo anhye otemufo nsa na wotemufo no so enyi wo anhye wasomfo nsa na wanfa wo ankwa ankoto afiase eniema bi wo ho is better so betwa so ntem ye woni pa bebre wo ho a wo bia fom no se wodi nipa ne fo so obeche ni nti no obahu se wodi nipa na sema hye ni tirimu a ena no da social media na me hwa ade bia kora bobo nse bia so 13 years or 14 years ababa wakama kama woso ono ankasa no yonko na desikan etwa ne nsa wan hwe ya na wakwa da afiase for the rest of her life wan hwe ya obi girl ba ko be hu nti no na mema mienu na won mo bo atwede wo ho be ma na konkon de ba ko penti no na ma mienu bo atwede na we hwia se de gu we so na we say yes e de se kan twa we say ni ye yes si pi misraw sa wan hwe ya ida so be hwere wo kra ana sa do ho ba kwakoto fina ana se esane mu won kwa na nyina obetimi ada prison
ento wo kra ento wankasa wo fa ahodie ene wankasa wo home pa wo home no e fa ma wo bi all because obi ayobone wuntimi nte ho ase wuntimi fa nche nti ena me ma me kasa enwo fo so be ma se wo hwe bibi wo ye mebusa na se proverbs ho no 14:30 na o ka asem bi wo ho wo se akomamu juo no eye honam nkwa akomamu juo eye honam nkwa wo se na nitan ema nompe epro wotimi do obi ho asem hye wotiri mu a wo nipa na ho wusu se ya na yo se kwoto twede eyo se kwofa de bi bono eyo se kwoye se enipa na de hwa nkromo no na na tesa no ba bia wada wo so da ye bi no na wo na afia na wasiri pe na krokra chew ade we ye nipa de ye bi ya mi ya o na wo dwini ni ma boni a wo so pesa wo ye dai wo ye ede hye na namu. Vengeance is upon the Lord. Yenya bibia fa nyame na reto e wo ne ho se obi ye wade na sa wo hwe na no ohye wuntimi anase bia wuntimi entwa so amesro me sra wo se nwumre fa che se nipa kron ja asam ne manyame na wo ja asam cha won fa hwencha ye ni wo ba ko achi na kwaso yakuma krokro abadwe sei na wo ne beba bi kwa akoko wo ho e kire ne ade abotimpe wo na wo da ho no e kire na wo da prison all because e bia akwa akoko beba bi ho anase akoko wo beba bi ho ba ne de wote wo na wo da won kwa akoto osane yem enti ne ye ka che obi ase fa samoche enipa wo dono no won na be fom wo ye sikonsuo e na bo ahina obi a ne didie no wono e na wi wo nam de oni ni dware no so no wono na ya na esere wutuntiri fa de sa de no e hye wutirim na wo se de beba bia no e bia ba bi pen hu kwan ya be fa so be control ho especially your temper wabufuo ba kwan ya be fa so be hye ho so na afo ankwa akoto ase na betimi aboa amu apomden kura sisi so ye ama wo da chen so ne ma etimi akoye de amofo so be ma me de ma no asi ase no 0551 now 31 now 31 0551 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 hello Osei susuma asem show Osei ye Osei ye aha I wish you be my father here. I hear it. really lele ejatuato Eject them. Over. I think it's the version with you. And I'm so calling to be for you. The Lion and the Lion Church will be food for you. I'm about to okay, we didn't need busy. Same beyond as a bee. In the idea, we can't do it. That's also so. Okay, so okay hello oyibona na ni midiwadu adrato ifoba papa peti okay na mo hoya de kama pa mami chia brewa mami owo breman oni ni mani nyina o so mo moni samo didi okay na me chia omra samwa titika mu nyina o halame omro de se wali sama kuna piano ko be ya me kakara omro me chia na susuma asem show papa bi owo servi na oye saman a obidi bosi ni kamemu asem na sini sa always ye ba na ka sika kitano aka oso di sika ni be sika ni pano kama ka na wa bonu na asini sa no na ni pansu na efunwa olusu de na odi be ye no etini pada se ni bi omo wo prison obi wo wa kofo oba bi wa oba na gano ashina mi di ko edo se no akoku no aden na obenya woni so kudi eja ni manyame nyame no aba bi wa se mama ani tia ke edo gas no na mi face hello baby afrefre udin so ko ni okay Papa,
first somehow to pata. Now, I'll tell my push Yakubu. A tip back when you call. Or can't say, Miss or something, you know. When you many penny, I Oh. Hello. Hello. Baby, I'm free. The free, my son, your friend, that is not young. Oh, free. Manso in him. Manso and Mim. Okay, you too. Yamisham, Yadamas, and Amen. Somewhere, of course, in a phone a year. Yes, beautiful. Will be more beautiful. I can't get it in Canada and I tell you. On cash or buy a friend of mine. As much as he yes, Christopher, you intend to another car. You need a pound bread. You know how. And you may have some of that to me. You come at Christopher, you pay what I see in because I saw that by him. And so they are okay, a partner question. The best friend. You too, if I didn't come on Mama. Hello. Baby, I'm free with thee. You're very bright, Tom. You bought four the moment. A day. It is very okay. This is a master show. And a crap of you can be here, do it. We will let you know. Because of this is a master here. One thing, with me a pop of those years. Oba, what you are saying for an service, we should know. You are doing what that's the idea. Send me what you 3/4 a month. And you know, it's much. Many of you are a amateur or so a job, and I'm coming. You are putting in a Yaji almost so. Hello. Baby, I'm free with thee. A branchia of Polisian or Jesus, who did for Isaiah, Kafu Abudum one more. So, yes, I better fan club whatever Budumuna. I'm off for Timo. Okay. Now, Katam let us song. The cousin could be. We've been in a year and a pay. Miss Sra. So, Ban and Manager, dear Mubaku, and for 1 inch, and it's not a car, now 5 inch, of which when you come with you. Okay. And then you need here. That's what we're going to Hello. Would you maybe I'm free? But you want me to feel what to know. Western North, okay, you. Madame, in there and I team program maybe. Okay. To be that now, family TV. Maybe my basupa. Me, Papa, my man. What is it? This had a fact, it's me to almost say ceremony and I can't make me help. Again, now, blame Madame National Time, both of and 2 months, 7 more come. The milk and shade room, that must have come with the mind. Okay. I had you do a friend in ABC. Chief producer, Yehu de Wodika Bana, and Neno, Yabeko Kukre, if we say, Yabreno, Osei Titia, so a Gratondiano Adoso, na Yanko Enfa Enko Yenim, Yanko Enfa Enko Yenim, kama. What of your culture say, ko Facebook, no, Sompa 93.1, Sompa 93.1. Sompa TV Ghana, and no Facebook no. Aboga for the YouTube no, Sompa TV, Twitter no, Sompa TV, Sompa FM. Dia santima jatum ne Sompa Asem Mpe Nipa, e bono won so e ko no du so no dia, ya na adagye enipo so,
asanteman atai din de wo ba no anya atrase de wo ba no wanya atrase dodo no ana etwe yen yeso ye obi ka ye obi ekere panipa memo akwa aba eburu ohiniba empom te say bibia boko de nyame adom yen kasa den wate yen kasa den minim asem ade ba ye ne ba eba se obi sisi wo a e kasa we na ka beka wo so obema mu odu kama bibia boko ye fra wo say ye fra me nana usu firi hin na ba ye free aprehimai apreheye santas ye pre no ski wakosam ne se ade abeda so pass penny pass ye nkomwa numre de muhu mabrante wa anya boni e group ni nam e nipa nan na ye no ohene bi na nam ena ase kasa we muame ada oyo ba wo be ma pomse be ma ye no ohene bi na na sit na no ohene na ma say na kasa na ekwan ode ye nam so na moa ye ene say ye de na ba ye ntie ontini ye tie wo mo ye group wa mo group no mo firi he ye firi he mai ho vigilantism ye twa mo odi be group wa ye otumfo nkwanta nan ne he nkwafo okay mo firi he mai ne bae mo asem ne say anwumre de ohu ye ha anya bone papa no oba afoforo no ye ne na som papa be ya otumfo nkwanta nan he no wo ye wo hene ntikasa nana your friend is any come din de say nana bo achi dankwa ababiu okay timo na mo som no e de na asie na afia ye be wura mu ye di bronya no na e wo so ohwe no wa hwe o me come iska o ma 2.5 en kwafo se en fa nko di bronya sabi ye di na chi no so no e kroma adwuma kra ye nya bi nya afia twa mu a ya baba be si we mu no ana de ye be wura 2024 yi de ye di be wura we mu no 2023 2022 ba 2023 eno ma mo sensei 2.5 250 cedis na kamba so ma mo say want to say interest come and say o my 10 cedis na mo meso yeah adwuma be na mo ya se ka o ma musika e kire so one ye ne nam ye ya na drive no e ba asase so aye ya na ye ko ne asase so ye okwa yi aye ya na ne kwa yi no bibi obe bia ye nimbia onye imponifie kra na ye ne ko ho plapla ho yi bibia ma na odema ye no ne secretary na de brem ye odmin odi kan de share me sem na mbusan se aska odi ama mi ohene ese asoma mi ana ase de no wase o ye sha ye mfa nkodi bronya no se ye nso ye di wachi ye nya adwuma bia ye wo yere wo ma ekromo me say me did funu me decorations but me nya adwuma anye because of papa wo ye di wachi nti mini ama ko mu ye driver for ka o mu nya bi ntwi wo ye di wachi nti man so sem ne attacking no kromo nti wa don ho bebo bia no anya man so bibia anya ya se wo abusu apanyi na wu ama ya besie ni kromo na ntokwa siye ofa ntokwa ni si na se ye kwayi no ye ja ntokwa no kwayi na nyumre ne ye san ba hemai ho no afi ye bedru ya kromo for boys ni bi ense kan ni manum di dwagu ye so adamu mum firi ho ye firi ho bi si edi na chi ena ye manso sem we di manso takin no enti ye bedru a boys no wo se ya bo efie bim ni pa ba ko tinya asem ketwa na adwo no ye che na ntwie amlika ade chia no papa na ye duru nana ho se nana sei ni sei na esi wo himanyu na boys na de nsekan ni ma e bigu ye so papa nka kire ye se ne ho nye charge office na asem bi asia high charge office nam de aba wana otu ne ka pua sabi pa nyina ye no nam na asem atoye ne ebebo wa mania asem a ka kire ye no ti papa no ye di na chi amfie na ye ko plot so ye ko ayi ye fa ha wan fi yen ene say ye etetnai afia ye simu se bi obeto ne nsa e de afre se bi me mofra me ne mo nam kra no aden na afia ye frim no me ne mo ana asom ne ye si afifufrum na mo masom ya hwe a won frɛ yen afi kra de the police for
ana abaye so say ne ntoma ye wo ye ho to obey police for mechi enye ntoma no eno ya ntwe ama police for ne afa mu ene say ya tena ho ya hwa so obefre on frɛ ne say de abedam ti enwumre de mu hu ye wa ha eno anti na ye de bible ni bi ani Panipa wabɔ wamane de papa nanso no mo ne nana won hyehyɛ bi sɛ ɛwɔ sɛ wɔ mamu sika bɔti bi mamu de kodi bronya anase brano sika bi a wɔ sɛ ɔde mamu efiri sɛ wa ma ne bom no o tie me wa ma ne bom no sɛ mo nya adwuma so mo wɔ yere wɔ ma ebi no ankasa kuro mo nsa no dwuma kɔsom wɔ ahemfie de sɛ kanya da bi adwuma saa ada na mo gya mo adwuma hɔ na mudi na echi na mususu se emwa mo na moda so di echi afimu nyina 250 ejina asem o ka kire wo se emwa no na nkwanta na nyina ejina obehwe wunya ejeji mu te nkwanta na so ejina wia ya hwa still na de kwa na eko wonne mo kansum sembi se mutumi di nachi man nkwanta na ejina obema musika botin bi ana so obemi plot kra so ya hwa plot no so amfa ama mo ne secretary ntim ye ko gina plot so ko dwi sa afi de me be cheska na e de ama mo afi no be so e be ko lalai ti se mo mususu se nana ne mo ani ne yie oni ye ani ne yie ye de ya kra ne se mpo obi sua adwuma wo ho a ne se bia 2 days kra wa ntene nka u follow no ko bisa ne se e bia me de she adentina me nte wonka no bia ye ne wonna me nka ko asusu nyan ko ba bia unya adwuma bi koye kra ofre wa se ogya adwuma ne to na odi na chi samonde toto obrempon bi ehenkwa wo ne omo namo a omudi ye chemu ana ebi die ne sei afi omunya sei ha wa pia ni mu ho ono oye driver ni ohin timi gino ka chen sei ya ne hu fin bi umpe atale panhye una papa na edu achi na yenya adwuma anye no a wo beto atale pa me ya hye no wo gina wo sai di atem eti Musa free na chi na afimuni afimu ana ekoi wanya ahenkwa afoforo wakofa nkrofo foforo de omu ya adwuma ye kra de adwuma na wo akofo mu na nye ya na emum no nya ye kwan na enko ye baabi ye ni case bia mususu so ne mu ani ni ye woni ani ni ye kra eti ese nana ne de na wo mo ho ese ne ntoma efa ntoma na ye de kokọ ayi ye de kọ anwifie ene che ahenkwa che ne sa no ma ena we ho okay yanko computer so dwedie emrasisia tell me for come master sign and me right medi me say me wan say nipa nso nya me this day so me me sika me from kra mo fa bi eh you ask kra de wo na urawe me ra ko na sika wo de ja me say me fa modan so ko fo bia be me from mo fa bra ne ye na mo nti Joy Chem Roofing Company Limited in Ghana Joy Chem Roofing Company Limited obno akofo the platinum bond Japanese aluzinga e de ba man mu ha ye de bodan so afanan ba bia wo da hwese ye bodan bi so ha Papa Joy Chem for mo Ghana ha me so mo Ghana mo mesina me ko kire me bi on factory Joy Chem Roofing Company Limited in Chensing say the go down so no leakage no rusting and no fading Joy Chem Roofing Company Limited I want Chensing type BB Southlock IBR IDT and Aerotiles. Now we say a metal trusses. Joy Chem Roofing Company Limited. I will memoir for Nebia and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyami Bibi Wasoro, Anti-Manin Sanka. Yo enianu ne adofon mu a wo hwe me dina ne odifo Samuel akwanchereja ewiase no ebe ye nkuranhye wo awale na wo pe no wo ti fa ko no kebe ye aka ye e ka ne da wo so ana wo tone ayento obi na ebu kwase ya e ya awale na wo pe obi na esisi wo e ya akwantu anase e ye boafo e dien na wo ankasa wo hwe me no wo pe wo haunti na ma me gina ha tuminika ne hia me awo kumase manhia ahembobo ano ejaba family house ye tena se na wo twemu ni nyina na me ho no asem de ne se nya asole eye cancer nko a otwera po wo hunu se
yeri ya atafo be di echi oni echi no krom oni echi papa mu da nti no odi fo baaye am so de mahu no e na me de kan de ho de a kire ko ne nchen wa jaba family house o wa ne bobo am na ko priwuti wiase ewu wa hweye bim na wodi de be da no age wa japade ana bibi ewu ani bi de amu bi hweme Kwasi Adawe ene Kwasi Adabia awo Sompa TV ene Sompa FM Nyankopon be fa me so ama wo a wo hwe me no waye nhyira bidina ne odifo Samuel akwanchereja Odofo upe bebi a wobekwa ye de mfidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ama woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre nso achinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu uduru tede junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi ana plagi a ede obeko omu ofidie mo aso e be check oni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244017556 eni ji sem say omo ye free health screening o kwa o be check pedua no nyina ma o kwa o mo news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahontofie Eje usu me sawu kokroma ya to trader shako powder bidi adro ni bibra me wine edro we eye pa se wade bibi a wudro wo mu no wonnom trader shako powder amono mo wa na use nso bone na firi so ana obi num bibi a ye wudro na wonya bi de mano a edro ano e ma nipa nya ahoto oba wa kan dokore pa wa chese trader shako powder wonunum biampa eye no kore tiefo so bi num bibi a ye wudro ana wodi aduane bi a wudro mu na e de habre ni padua no a trader shako powder bidi adro yi ene betwitwaje no onum trader sako pada no a ebema na ho atɔ fom sa wote so obi anu ano ne bi awudro mu na hadi padua no a ye obeya ne se wobesa trader sako pada atre ba ko de agusuo grass mu wode atre num na de manano a ebema na dana ne ho atɔ no trader sako pada ebekɔ akɔye yefunu mu adwuma ama biribi a ye awudro ana ha yefunu no afiri hɔ kora entimi nua hwehwe bi akira kwai na bɛboa wo sɛ wopɛ bi atɔ a kɔ so kora mampɔn Pentecost asoda no ho ana White House da kai hu sɛ dure nya mapemfo abata wo manofo ana nkwada woni mfie dumienu sa dure sa wonum ne don hwɛ duonu na yechi na o haw ne da so ho ne mu akohu doctor so person ofra 0243 943 413 ana 0260898914 FDA ahwehwɛ sa adwadie nkratoɔ yi mu agye atomo sɛ ɛyɛ Yaba Sompa Achedie 2023 Bible say nyame Sompa pani say obi ko nyanka ene awisia mob enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enwisia ene ekranfo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meeting ubim 0598559802 edin waso yetara 1 media na November bosome no ne de edikan na ye chro ekrafo ni din enti sa wo nkransa na wo yekrania ko chro udin e wo Sompa enkransa GCB edan mu ho a wo sunyane so a ko chro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be chro wo no din e wo so am ye ni Rome hotel de anu hye e ye bosumi du ba ko no ne de edikan na dwumadie no ankasa de bronya bosome ne de toso aduonu ba ko ne beboja trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi wo de bibi wo 1 million what about akoko me ba to akoko na me de abomo no so eni anwa ne saji si no so nyame nhira mo pa mo ya de pa na yesika na ye ntoma so a wo betimi de aba afenso se ye niema bi ense ye ti se mo eni anwa so a ye beji mo amu ye bi afie twem no emu adanse de mo amu nim Sompa Achedie 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa obuadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Achedie 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi
21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Yaba Sompa 90.7 Adisi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo muniti Sompa 90.7 ya hwehwe dwumadi a yato ne din se ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besin konwa na topics bia akwa enu nchinyi wa hyewa ye gi nwachinye no obia de gidie aba abeboa ebi ni se aware dodo esubo ensanom awsesie ani bebre a ekeka ho sajumedie ubetie bi was Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Kransa 90.7 and Sompa TV kwesia de bia enwumre no so kopma enwumre no nkron kwesia de bia ubesia me ohinini amakrancha dozo a sofma mi premeni yeni abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen mi gidie ne sen ye nyina ye gidie baako. Okay, yama ahwefo ne atiefo nyina kwa babim eba dia santeman agiatum asofra yo tia bwakwata na bisia ka fanta from bema no agro ene form panipa entugitum se wo hene no wasisi mo pa wo bra wanimu etidie no onyama mo ede onhwe no nya ye kwan onhwe no nya mo kwai oni ye ni case se 25 ndie mu nyina mo de awie o de se di adwuma na mo ye eze ene na mfio yenye adwuma bia okay yenhwe na production team no ye ne nana eni nkomo every say Sompa Asem Mpe Nipa no yenhye sufa yenhye aso enti asem sabia ku sabia nyado sadie mo beka ye no producer so abon homoden se ka no person ne nana di nkomo nanso ya pusu na homa no nti ono age na adwa kama okay na producer someone na eka ye no ono ampre ni minimum enka bi nkyere adasa katagra ka memo akwa aba ye janana bibia boko yankopon adaroma akakra bi na ye okay ona ye chief producer dwumadi say no wadi achi afa modebo no abo afa ho mo sade abranche di na asembe dan ye no se omodi ohene na chi ache omasom no na ohene no ehye wo mobo se sumo a omosum no obehwe wo mu prot obemo mu bi sika obemo mu bi na so modi echuache se de nana no enema sikro na chese nana no endi ni bohye so hwamodi abam yes na chese kwase abu bi 7 preduasan abam ni ade na 7 preduasan pen forecast mi se kwase na mia ne krusu obi en ho obeko police station obeka na asem ya da obeka ma na yede na emum hwehwemu na bema no kre na yede eda di enti me frɛ nana se na emranti bi woni krum ho no omoka eye no kre anase nya no kre anka no midika bi san se wonim wo mo e ma ne ka se ane na sembe ne wo e ma meka subo a se bi mo de bona na nyina e twere nana e nana ka se wono die woni asim bia aka ba bia emranti ne pe bi mo fa nko mpo mo fa nko court ose wo se emranti we pa o mo fa nko court sana nana kan yes nanka sebe mehwehwe se nka nana beka se bia meninchemu bra me hono mo ma himfia na hia me hana menchemu ntwew nanso nana nka sa oso mo fanko ko se baby o mo pebia o mo fanko even court cra o mo fanko ye manisia na ye no di for someone twetwe komomra na ye mra metoa so ye wa santema mu ha ena sante hene krobia sante kotoko hene na asa 2 santema wura nyam kase
abra wofo banwa we no ka kire wiase amansa nyina se wono dia santema ye no dia ne nananom dia santema amma no enti enkopem se sabia ku sabia nyaado obatoa ne nananom de ne nsem bia ni kwa se kokot aso he kase etumi kase kwada mfa ne kokot a wo de mom ye koni kodi nkomamra ne hwede besi akire yanu odifo Samuel akwankyere papa odofo sabre no ye baba be ko duba akofa nyoma aba ede be na dane koda dada so a sabre upusu ti a emposo ye di kakacho dada adano adanse die ba afidie so se na sunsun bi ne beda o ye drobani o katana ni kura wositi anim kura na sunsun kura ne ba akwankyere papa dawroma atie firi ne so ema ye kachire ye tiefo nyina wo wiase afa na nyina se oye drop bani ne ho akye no onya taxi ya ope onya over mo fama no mfanye trotro na ne mamienu ontimi fa hwe wo mo ebe ne nansa na dance die wi ko so wei akire se ebi yebrim iwodifo asem towa ukusu kire no a obema wakwankyere odifo memo akwa aba ye no Oforisuo panipa ne pom te sei sedanka nyamina so dia kani pempi no na manfo busa no odifo sanam se monto moboase emre pesim na kwankyere ja obeba menhia hemboboa no no di ne dwuma onko babia yakopod na do asanteman onko babia odifo nyamye no kura nim ni obo adwuma na dodo no aso edi adanse na enwom de yesebe mpraduasa eda yetifri ni wura no mi metumi adi wo ho adanse no anenso so no ene wo betra ha na manfo hu TV so maka se kai papa no ababiem odifo yenti o yo Oforisuo me da se bebre na metwia wahwefo no watiefo motie nyina adura kwankyere mre enti Oforisuo menhia hembobo na Jaba family house de adanse na ekoso akese na adanse atiase na Oforisuo de tie ni akwankyere no ho si ekirew na se wantini ye na se wo kuduru fie na wo rafia ya sa afre ne busa ne enkirew se de obesi aye no na enkoyie ma akwankyere no si ekirew na wo ye ne ye nko ade a Oforisuo eyere adanse beba etu obi wo ho a so obekire na de no obekọ na ne rafi sense obebusa wontini wo de ne tirimu akwakoye bia sa akwankyere so se ye sifatu bonku na de tu ni fa anya adwuma eti de meka kira hwefo ne etiefo ne se uba akwankyere gya ho na se okoba bia na sunsum ye kire wade se kokoya na sa refie ba se wonni nipa ne number sa akọwachi ne kobusa na won kire wo yie na ye ne yie ye de ahembo na Jaba family house de adanse ye nko anti mame head board no ma ke jamna na omo no na omu bia na jame o me de okay ene ma ke impro ni minim ke bibia boko uni odifo nante yenye nne papa ni bi yenye nne na se no obi su busa na ikonko ahyentem ho na mso odifo Samuel ba obeba ene se ne odi abai ke uni odifo nante yenye o ache minima dance dia e wo techere maso ache ke bi ni sei e bi de doso na no kreni ya kasa kwankyere a enye sunsum nko a ye nikosua kredi na mi Sompa ha wo ba na sebi ufra kra na eba na unim kumase ne wa misase Sompa wo hena wo bayira na sebi wo yira nso a enye fere kire se wo mahada nti ade a unim bia se wo bisa ne ye kire wo na Nyankopon bo ni wiase no oboni pa bia ne wo meye na akeka abom na aye wiase obi nim kaka obi nim bobo mi se mi ko omono asamu akohwe eko asamu agyan hokoye no ho mi yi ne efiri bo mu a omono ekobo park na chikro ntimi nchene nto ma ba ono board ye no kureni adan kora de ka kire mi ohun ontimi nchene nti sa no ono so kora onko asamu agyan honkoye no odifo samu wasi unim kaka wo ma ho unim daisi a o ma ho na mbom wono so de ne se nyame yi na wie brem se enipa ha dwene e ka se bibini a yenye broni bo penalty ne fa pon ho ne se kwa ne yabu ensem ye de na hye no a e fa pon ho anka se ahye no kwa ne wa ahwem ko se no die ni ade so ahye tie de bibi anye ye fe ti nyame hu ya dwene no se odi fo Samuel mra na yenye na niema bi e ha won ko no ho enti na o maje wo kan kan yo mesi wuda no no de o ko ye wadwuma nyina na nyesika afa bra ne ho wo ba no a chenso odi fo mi sika do so pu ya manya ni pese m ko fa fon no ahwe akiri wasi da bi fon na moa
obi atufo agyae emwa wo de pa se bia wo yen mwa wo de pa se bia utu kwan na wa kyerɛkyerɛ n'ani so wa du tirimi ade a me se emwa wo tom efiri se niema ya hwere wo ye wiase me bobere enye yie me fa enye yie nyina ye ne ya de adwene na ye bi kura so anye ho ne nyame de wo faaye hwɛ se wo ba wanti bi se bibi a wo na kosuku kaka wanti me antoa no so wo se obesu etere wo se ade pam na me nua bi ye bie won de won use ka na wo de wakotum se wo timu ani se mfie du fi se nye wa nkasa nye wa adwene nam ti ya se ye hyebere de enti ya se ne se ya misa biza mimi ni obi a oban ye pa obebi so di for somewhere se opeso ya do no ko ka kire ne kwa obo na mane wo se amwa o ya so ne de koi nipa no ye kan wonim oban ye pa mi pie na me ka kire obo wo koye odo e ka be se ebe 15 acres wan twa buro betem enti mesra o se wo ko ware se wo to ade na wa nkasa kwa na obi akofa ntomate mama chim e na ado fa gu so e na onso de fa gu no so ne yedi la to ne de ne ento de enti wa angaza adwini bia ma wutirim enti me dia me huna bibifo adwini enti ne bigi bibia di enti me nkopere me ho me kwa no makodi for some musika nie maba menye de was fa to kaka emfa nto kanka fa ton fos na ho adwo and this we be so obo nsma ma na be wale ho hwe awade e wale bebire eguo no me ka kire wo anyi wadi tira mua so we bu ho asebe na Aboagye ahwehwe aka no akotirim wasisan hukunu ko nyame bo wa Aboagye ne se nya hwehwe na bebe mi hu Aboagye hwehwe awape na nso akotirim to hu wo hu eniema nyina ya sesa no endime de kakra me ka no se wo si wo betu kwa ya bi se otom na wani kosua we nyame amfa mienu ama wo de wo de ma odi for somewhere ma ho entimi se me kwa wala mekwa bisa hwe nansan de abaifo na ye ne se ya nso bi amana me wawa nipa tu kwa afirifie ntem wo 14 years kwa no yeshu shanti baifo ni nyawo nyewo na wo be wa de ano aben ho ne wo se sauna so ne nkuku no nkaka nyina kwa baifo camp enti wo kwa wo se wo ba we ni picture nie wo se de ni kosua sitie na wo ba kwa de ne kwa dem na ni kosua twa dem ho hia wo ko dware a two flat screen ene oyi usika no ne memu ha fa kwa dware wo se ase Browdy TV ne kwa dware kwa de wo so wo kokoro wo be sa dia ba ne sa be ba ne gu kari aso wo de ko nipa nye enti media me kakra me kan se me mahu ni nipa ni enti me mfam tirim nyade tu yi oba ye be ma akowara ka kire me se menya be me bo so wa ye be ka kire so wa ko otom o ba gigi wakum ti me sa akwa nche no nko a me bo ho na mpese enipa bo di for some we se me pese me tu na mo se menya dai kire me kwa na kire kwa nche na kwa nche nso ebisa nso uko bisa se me ko me si tamale me ko nipa so na ti fie ni bisa eno so efe minim ho enti di for some we se bra ajaba family house ahemboboa no kumasi mfimfi kumasi nyina abeto no obi anim ho oba no ansa kokoko di for some mete o nka wo Sompa afidi kase no so omude omu ntwa toromaba na watena se kom na wa kire wo kwan na wa fa so yesa mko pempem wa na no ba bi oba nam so di for nka me anka me mfini bi no se adwuma na sa na yete wo kwa broche di for the broche me nka se wuntimi nko na tam ade ko no ene ne mfa tam we na ne ko ma afi we ntwam be busu mienu meto so ne kohwe go si ya no dada ntina danfo bi kan asem kire no ena aduane hindodo wodi ketara makwa no amene ena pa ena okotwa ticket o besi won wo pocheche se akure wadi poison ena wa kwa bakom na de obobo so won Nigeria na opebo sin akọ anya unya ne ntebo pe 10 million na ama 20 udu asafom se akra wa no wasoso udu akrom se Lagos wa asum na ebobo na hwem fram na de papa udu ho akwa nje won na no o se ma ha dat wa mo se mekofin so na to bo akutua wo ka ntimi sraw se won kwaji wani so nti brodi for some okay papa I am fa number 2 bia no mati 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 omna Samuel Ofojo ke dwama obi tu na TV nko horo
Oforisuo bema Asem Mpe Nipa o se na no ye tia no bia de abata ne ko ba no ma de Sompa asem bi safo ekohina asem bi pono abata no ba na Fox FM time na ye kan nipa fire so akodi fo samo ene amafo ko mu di shi na eko na mom edu mre bi a omo di se bo do so obeyi wa ye de yenim krofo a sebe omo na me so akodi fo samo enya ha ene ni mo odi fo samo na bia be ko bia wo ba ho ye neji chese oto amfom na fo ayo fo so nim sabe aboa kra no na kwankyere o aboa wa kwankyere nipa bi oti wiase bia no ade a ese se ohun ni se akwankyere nkan wa wo boa hwe hun se sa poncha na se odwan atwa kwa mu a nipa gyanche hai na kwankyere ne se wo kwa aka bebo so tiase na kwankyere se wo kwa aka bebo na boa na san ba nipa ye chenjifo ye ni akwankyere ye akwankyere na ye ka no ye toto na se na nne no enoma bi na kwaye enoma bi nti ama nipa wo ka asem pa kyere na wonfa abrante ye oba hai wono nko ade the way na spirit nda na no odin obi otwika awia kwa no ne da e wo ka enim se nyame ampata nipa egu ka nim na accident otromika ba Fox FM sata ma ne wo antentam eno ba di meka ba me am gina hin me di madanse se me anam de ne koma odi ye program di fo no otie no sa omno fa ne bra kapreba odi fo sa mo anye ni bi because akra na boy na se mo ya bia sebe menka na ya na yire waja na nkura mienu na wonam so sebe sa spirit wani ni diasi timihia no manhia na me am de ne komodi for somebody ya kwa wo che na kwanche na no den bibusa se ke obetima metimi edumle bia de na odi for ka no se obi ko obi ho ana okọ odi for ho ne ya che na kwanche ne ho pre no onto ne bo odu fi ano no ankasa mane ono ankasa mane o na de na me nwe ka kokwa hyentam ke dwam leken so ni nyina no yaka me mini watam aha so eti de pese kama ni bada sani bi ati asese baby akọ ya ke mamenye program pacho baby akọ ya amwa no wan kasa sese won se de ka sha nu di so eno na biti ni pa bebre obi okọ na ono amane abrantie yi akwankyere ye kire no se meka na fidie so na no den wo se ubetimo se metimi ampa na anu abetra case ode ba na case foforo but obetra ka se ampa dia me de badam no eno na masa de second one aba na me ko di for say ye busa ne question wa say dia ode ba ne ko wasi an na odi for say monti eko dia be ka che ne say nyo no nko na bi da na so wa wuti fi a wutie yan ebi kura wo de no nyenye saa e ya de ketua bi oton ayento e de ntia Sebe Mpe akwantu nko akwa na nse won abrochie sebe meka nse ya ayefo eya kwankyere o nipa nim so amafo kwa abrochie na nse minim se master dia ria ni nya ya kwankyere obi ti won do se won de saa ne nyame bo no oboa akwankyere na nkwa nipa bi atrase wo mo trase se ya wo tu no toa da etu na mo no osuro osufie nye o fi kaje ti kwasanta so ke bebo no e baba no edi de besrew ade obi di ye ni fie ye no nkwa de kwa ye ofie ya na kwasai ya besre eya kwankyere papa we baby a wo me se enya kwan bi a wa won hye baabi a Sebe Mpe se lungu kumase finfin udodu mention traffic light a che kumase pa aho na wo traffic light udu ha aja babusuan afie ho na busuan afie ho udi uduru ho ma obi an odi for some wagidin etu busa akora na obekyerew enya asori no aka se me koche kwa asori na anu amekọ na Sebe o mo mutie de ukọhwe nipa abu afaso na nya asem ketwa eti ye kasa asem wo kyerew ye kasa che bomoden ne tu na mon na watasa che obi ahua de wa bo degree wo wiase nyina bi oda so tifie ma ne papa ne maami ne yiska ma no wo ka sa ye kwa enye kwa eya okay fa number to yodi for
0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 you kumase menhia ahembobo ano jaba family house Oforisuo the tie ne say on say omono menuamo panimfo na kasa be eja kokko no be so chena yes na the tie ne say on say ewiase no abusua ubedi yi afiri abusua ofiri mu ene enton a wobo se wa nyere ho wo sa ne ma wo emienu a ohun enton bi ebi tiri mo odene Oforisuo wobo enton bi na se wa nyere wo ho a se yedie pa de lalai enton bi ti sa asona asona abusua on say asona fo dooso pa na asona fo ema na dooso na ema no ade edi omunya pa se mema bu om kwase o ma wale sem so ata sem na se ena mema no nso no adwuma nkoyie ena wo ya asona ni no ahwe ye nso ansa no de empa so da ena asona bretuo ena aduana sa enton o mi sa wo mtiri mo odin eti yesa ohwehwe sunsum kodo ade bebie sa abusua na afiri mu no enton na wo no enton no so wo code what you say yesa ohwehwe sa na ema no na utua na mon na ba odifo Samuel ho oba no ma na chese akwanche papa sa se me de ni abu bia manfo ani kyina o yes na chese code na nkasa de agese na wo code no code no de nyame de amama bo ho mpa yemfie miensa afi nyame de amame na esiremfo wo de omu ni asona ani aduana ani ho ahwe na wo mu so code kura me nyame de amame se o amma sunsum na edi wachi na efiri wo fie ba no edi wachi ada bia ba bia akobia sunsum ni di wachi fi so ba tu sunsum ni wo fie so wa amma ni ankyere o de obaye o haw ni amane no wa mfiri mu a Oforisuo obebre o wiase abrabo no woni obi na si so wo kwana anim na wo sa wachi efi se wono no bia wanko ba bia o maame akoba bia ma no ani a kyerɛ ne sɛ na da wo no ma so ne yeyi na firi mu ɛna wo de oseme nipa we de onko ba bia wo kwa no obu abam ɛna asofo aba nka no kore ne sɛ wo maame fa na picture no wo de kɔ na wono no di yie na wo tema kwa na wo ko wachi nti ebeye ye nkranhye Oforisuo nti tumirika na bra kumase menhia ahembobo a do tie me kyerɛ ya mboa me soja kokɔ no menhia ahembobo a jaba family house oba bia pe ma bia pe oba ne ho fe yes ebe na me nwa ka dwamra nam no ye wo wiase no wanfa oba fon da adi enti na oba nam oba ho fefefe uko fie be ma egu onya asem ketwa ahon fa ho fe to ne nto enso de bia mpra twen asem no so obi ama fie so oba walo da o ka da bia to so se anu mo twere se sunsun e de code na to so enye yie da se pa se oba ku anu da bi kira oba ni eyi firi wo so oba ni ebie sunsun code ni eyi firi so na utira boade wo abusuam enipa bia se utira boade wo so yesa wo nkosoro sunsun yesa obi atua Yesu kra atua ne de yes enti no wo de da ko e ba be kire kirim enti de na ni abede se wo pe bibia hu no pe bibia ye dachna chena nyame ya aduma wo kumase menhia ahembobo a na cheso odi achna de se de jakokko na si aso no eye code no jiso okobie asem no hwa abrabo na nipa nkoye ahwiase awalesem se wo wale 2 days na wale agu eniyam ato na ye nto obi bu kwase akwantuo yale krankro da so yetimi sunsum ye de yale ato so ne de wato fom man bi free na brogo last week no ba me ho enye srem ne nkenuro be sanse wo munim code no me be pagya na free yale mpam nti wo bi antimi obeduru ya Oforisuo e kire ndonko ye wasore every se code no kura ye mimenyi tumi bi ya ne kade nyame de ama me ho because nyame power oba bi atwempana 10 years ya anya no hwe ye no ho ade 1 year pebeto so na ni kosua dwa man twempana wod na de ni chew ne kofi na fa mpo twempana ye ma nwade otom okay ya brana so okay 0246 66 71 17 0246 66 71 050 45 88 454 0578 40 55 19
Ofosuo ya chia obi a o okay. so fa me chia obi a obi o. Okay. Okay. Na wan chia ma me say wa. Na me ka se be asaf ma okay. Okay. No de. Osuso betu ba chia no. Ma chia no no kra maka no kra do be ka se man kai wa. Agayo. Yes. Okay. Wonderful what na jakoko na so wo manhia hemboboa no. Hona jakoko no aso. Jakoko na so nam se form ana ba no. Yi ataya ko manhia hemboboa na hona jakoko na so. Ho na odifo Samuel akwankyere papa woboa na wagye amanfo free wo mu hawo ene wo mu empunchirim de woba no yenya ene nana anuma asem no ye de atodwa wie na de hamekese pa ne se wo hene ponse enkoda no pa omofa asem no kokot media kam hu ye sabia nyado panimu entrafie masefiamfo enka na de hye ne nkoa ye kano sa ne mfana musom ho ye kano sa entika samwa bana o musika sam kura no ka enkonka ya kana na foka kraka wo mo no mu tik proto achi o mu twetwa nwia nkase wo mo wadi ka hye wo mo bo wo se ne din ne de sei na boache dankwa abebiu na boache dankwa abebiu eh fa hene no aprehimai yeah aprehimai yeah noki wo mna samwa nana yate na numu asem wo se nkodai wo ne wo mo ka ne ochana so ka ho nkola ne pa wo mo fa ne kokot Ofosuo ayanche atifo ni arefo ma me sara ko ba bebia obi amechia Ofosuo nana boachi dankwa edin na dan so no na me raho kakra che se me ofa Dr. Boachi dankwa ne din ni matiama masa fe me wofa no sa me bebo bi o yankopon fa ne kransi but for madaroma muntie sa asem we pa pese me busa question kakra Ofosuo ebra mo ne nananam no ensase ana mo sem na mo bo ho ban na mo koso na o ton bi me boa e pacho na mo percentage bo mo de mamo mo mi enka no kre no me ehwe o na ton asase ana se adode de bi pie mu a o mamo hwe o me ehwe de ni nya ne sei ebia obi aba ahemfie no ende pia o na ne ya na agi enwanam ene fan zarom okay Ofosuo de ntia meka se enyina no sebe ya di nanan mo chipen na ankoye nhye ti asem ni yepo ankoye nhye me nanan mi de je friend na no osu acha opempe obi ene no twa so ye di nachi ema me gina court nko anfie 9 chieftaincy manya prot kota protocol wona ho na etu ho acha dwuma na me pena na nasem oya mabusu ni ba na me pena sem enei se ofrasa ma do kra ba mesen di nachi ti asem ye pa o asante ye soma hemfo iti di na na chi chen ewo mu a ebi ba ne ho a no ama ye bi na ya da na se ebi ama ne ho a no wa ama ye bi a en aye enso meka se ye kontokwa because na nkrofo person mo run ka wa fa na bati ne wuo de nya ba na ba ene ye be ka ne se enkwa adwo ene bia obi aka behwe nanso ntifu no a apedwafo obi a waba bia so ye nana e wa sante achim bia so the person meka nyane se de wo ye no me ma ye bi ukura de bia nanim ketebo minim ketebo minim fonton from bo ye dinana na chi aye be ne beba ye na sisi fom me ka mre bi ye ba ye o manhia de ba ye ne tenena unza na ye de ko abetwafo yi no se oba manhia unza na bi kutakuta bi ne yeso ye na agugu fom Ofosuo ye na sisi fom etu soja sa no mo de asifom no ma pro ano no jasrama no Ofosuo edu tama ye ne pon ya ye ko fie ne na mu ye de asinsuom ye na mu nyina hyehye but at the end of the day ya nyawe enye nhye se 7 previous nana ye koja wa ye eti chinchira ma ye sika ni mmom de tie nie ye so ni akura kwafuo ne bebia mo so ye no wo ka che se de bia ha ne so ye na se wuduru ho na se da ko pa wutwa mu a akura ni mu na ade se a friend promise broni
on promise ade mfeli ntina enegana wonu obi ka asam na wo show bi time no aka cho say broni time because broni o ka asam say mema o say ya on feli na maka say Ghana ha no ye normal bi check nye ye dia wedding enye ye dia but abe dia enka na obi timi san check the mo bi na fake okwa yi wa ko your friends e bank dem wa say da bi o sika bi anim ente sa broni nye sa da na dia tie nie senana no ekwa bi so no se o promise mu a edumre bi a na nanso se se wo hina wani dom ene yekoche no edumre bi na wo kese manso ikro mo minim wo de ba edumre bi na nate akonwa so ne se dom pese ana dom fu bi pese beto che na ne nkula wo no ne mema wo no no ene ma na ye nana e wo kwa bi so ente sa ya ka to se wo hina wani dom ene yeko ekoche no ya pese be chechensem se ka se chensem ahemfu bi o mawuko ye den se wo pese wo ko no wo kro na enye so easy because the crowd for the man kwan etiedu me bia ya hemfo ni binom se manso si kromo sa emema wo kromo na soligina aboni chidom wo ya da untimi ntuno e wa kwan bi so e chise nyam kase otumfo ya be kase sei na so kredu me bi kra na edu me bia mutiani yo edu me bia de wo mu ni se na nanom chase hu se no se ya nhwe ya ne ya kase obi nkwadi akonwa na bibi se ya dane na ede kromo baba eti ahemfo no ememmo mu di akire no obu ha bo nse no watwa prot wose mu na mo bo ame memma mu sei na mo mo ame memma mu sei eno de ewo ho se ko basa ne san ko basa de a ya na edrume bi a na promise ne mu ya na failure ba ne mo mamenka asembi mu ja madwuma ho enye na ka se mu nya madwuma ho next time unu obi ya de a unu opani bi koshi a so very careful we high obampa de hawadwen ena de aba otwe aba de kwanana so anenkenye bata ha wa bayi sepepe onfom yi ne mo ye kire se enye nhye ne mo nana so promise ya esese nka na dai sebi odi because o kan o se manson mo na mo bo ano ampa etimisi wahini bi kwa yi ase ne wanya dom ayi ne kwa ne dum bi a yetimi ka cho se dom fo ne se o pasi ase ne dom adi na chi mema adi na chi to wotimi koba se basa na dodode bi ba asase ne so dia mo either say ya mamo prot ana sikebu edi jam kwan na mo san ko basa ya na bia nana na de ya ha dwe kaka edi gina so se nana sam o kache producer so fa ko no de on de na mi susu se asem bi ba na se e friend nana o so ho de nye oyempon de mitimi tutu nti bra eno de ne ye ko ye ne sa de bia ne mo nana se fa ko court se ben kwa o mini ska no de nana ko gina court iti eno de ye be sere minim se nana etie yen na omo tie te ko ka kyerefo no sebe nana sa afra na ebe san na kasa ne ne nkura ya ko se dwato abu o ne nkura tie ne na so sebe ne nana no omo ne hwe ne ne omo nkasa na sebe ye se akura nsam hye enye hye na ne hu kwan ye be fa so ne di yi ato yi me so Oforisuo me dase po kwa bena Oforisuo ne kwasem se nipa ne manipa eye nipa ya ne ta aka se wo ye sofo kura na se woni eshorema o be preacher kire hwan enti nipa ne nipa yema yewura enti asese ye panachewo adwobreo sebi omo de je omo dwuma ho kura ba ibidi wachi omo bedi wachi edumre bi no usuma na mare yeyi omo tra won che kakra na me kakra me be se me kan se minim se o masa wasa kofa nipa foforo edi wo mu asa be bata no edi na wo oni we mu ntem ho esoso ebetima ya asem foforo okay bie ne bibi potepa ho ebie na nkura yi omuntie na nasem ebi siso no mu fo na chi ade bia ha no waka won tiase eti sa de be dia mi amempamo mi so amenkase eda ana be yadwuma na mu me fa nkrofo makoma di wurewure mu a na wo hini ne yedai ekofom eti me yeguso aye hwede but ye momodin say benya nana na because ye bufo na aba because bra enye easy say o hini be fiti preko pe oni wo ma nante ache 7 products wa pam wo mu just like this say ko bie ne bibituem ti ye mom try mom pinche nana na ono so intire nu asem na di wo mu so ne yetima be kama wi asin na ate nasi mami tia Oforisuo bema area so wen wo ho
Trasam na ka wose no menka obi ode ne ho to onipa so. Afoso so hwe enwomoma no ohadua nan sien chichemu miensa na wose mo fa mo ho nto ahemfo ana wonipa ba a nkwaje bia enini so. Sanso so na wo hwe sa the same Psalm no 118 verse 8 no so a wose eyese wo twere awurade sene se wo de wo ho ebe bata onipa so. Se ebusuafo yehwe asem bi so a ewa ase no mu aye me de papa ye Bible no kan wose mo nya damfo ni mo fa mo ho nto oyonko so oba akora oda wachi no wose ya no akora wa no anaso ahwe ho ye wo ne ho ena bie mu nso no for so promises are always made to be broken. Enipa se ye ka se ye hyebo a so far as krata bia na so no de obetimi abusa abɔhye no so na so Bible so ka asɛm bi wɔ hɔ for so wose enkwase abɔhye nyankopɔn wɔ mpɛ ɛna de a wode ye wunua anaso obi de ye wo anya wo de ne mfa anya wo yonko de ba ye wo hene no onhye wo bia sɛ wo ma mɛyɛ dai o ma mɛyɛ na henkwa anaso omla mɛyɛ no somfo ɛyɛ wo no mo apem ɛna mo de ba wantekyere wo bia ɛna wan twabo nso anasɛ sɛ bosome bɛso anasa afe bɛkɔ awie ya mede sika bɔtene sɛ na bɛma mo wade mo anya hyehyɛ bia o mo no so mo na anya nkrata asɛm bia eti de anana ɛwɔ na bia wade hyam sa mo no mo fi sɛ bia esa ebia na nanom nso so woka bibia wantia mo de mo partner se yaso wode hye nko anante wode hye bia hia dom enti wonti mi gasa mo so mo atena se no ebia no so ye dai pa mo che osabo mlansa na mo aba ekwa bi so mi gidi yesa nka mi nua no mo ketu nko betimi aye dai afa mpanyimfo bia woni ferefo obi a wode oka asem a wotie mi gidi yesa na nanon so no o wode ferefo obi a ko mo de go see no so na se bia ono so adi ani mu no akoye na bibia e kama ba oga se bia mo twe wo hene na so se mo tena se nti no mepa mo che se mo mlansa na mo aba ono obi akọ contract enso ni nyina mo no yese yesre na nane se den ya na nanom no wo ma so mo denti no wadaroma bo sha asase dem fi se one plot kra enkaja de bia e de ma wonti no wo hwe na onpe bibi kakra so ofise wonom ya busuefo no wo mu nante so pa busuefo a ye de tokokko de kosua ne ma de pam wo mu nti no onhwe no onpe bibi kakra enhye wonom ne ma ene ne nananom afunum se be ya wonom so no wakoma beto wo yam na obi amfa de tirimu carbon bia so enhye to fo so be ma ya se wo pedom na pam dodo a wonko a wugina apa so masamo amede sia no. Okay, me fa kwanya we so na menchia Saint Jima Kese okochi ahene dasibri sebonsu otosu mienu asante mampo hene ma menchia na kese adwumire pa menchia na fidi kura so da ai menchia no pani na so hene ndin de sai nana boache dankwa ababio otumfo nkwanta na hene otumfo nkwanta na hene pani munya abotre kakrawate na yenko nana boache dankwa na aso sabia ku sabia nyado eduru babia ye ya santimam ha no yemfa ya hemfu ni agoro santimam ha no yemfa nananum eni agoro na eduru babi so a nananum binom etumi ma enipa bi tia wanim na ye yafidie we so de ye mo obi antia nananum anim enfomso na aba sempo ntumi ne mo nya adwuma bie mu a sɛde omura samwa kae no na akoda de kan nsam ye hye na bai ye ya yensese Ghana sɛde ahasi ayo na akoda wo mosomwo na omuma wakomnwa mu ye duro efri sɛ sabia ku sabia nya do yo hina wa kasa ntimi siesie hu mfrantoma ensoa wakomnwa ensa mfa kirinye ensiu so ni nyina ye de dom na se koda ya tumi aye adwuma se ya mawo a na naka koda ko ma se danie wa hwo mobo so be mo ma asase ama enunti bema wona ye fro na wusu no ena akwasi asase asa esa no mnim se fre no kuro no so kwaku asase asa ena kwambo ache mo na mo baaye na koban se mi bodi no mu se mo ye nipa miensa ba ko no so de say Eric so antumi ama entumi na mo kama nkoma ntum ye mate na ye ne nana nkodi nkomomra why bibia ba ye kama
Srewa, Modia Mofamo ni Tomeso, na mene na nanko komo mra. Mashamia na mashamo, menini kodin komo aba. The baba biano, me the baba for the case we so. Noki. Yakona, yane, Calvin way. Oh. Noki. Yane Israel in Christ for entry komo omo na ya no omo ba omo kambro for kasa omo si Yesu Kristo ni patuntum no ye na mo abrofo no mo amane ene de mo a ani mo fanwe mo ho okay Israel in Christ na yane omo ebetwetwe komo omo nkyerɛkyerɛ no ɛkyerɛ sɛ Yesu Kristo oyetuntum na ye kɔ Bible no mu a tuntum no eduru baabi a maye mu ye hu abomfia efisi ye kan wiase kura ka tuntum fo dia ananya sa me mamu akwa aba ya je oso panipa yentie mu simadu eda yenim eyemodia eti Israel United in Christ eni masua de be na wotwe miensani na wotwe toso 9 ni nti de empanyfo no church na ye bon tofa ene na ye wura bibi kakra bi mu na sma am de aman ye tuma ye nti be hwe Yesu Kristo ni mfonyini na o mo kire ye mu e Bible no ye kan ye ya kan Bible ni mu ama ya tie ase ye panti utie Sompa tie ni ye na hwe e de nya brofo ya kan twi kasa ya Revelation chapter 1 verse 1 ya kan Yohane di se meti ba ko yimu ba ko no Osi Yesu Kristo di ya Onyankopɔn de ma no sɛ wɔnkyerɛ ne nko a de twa sɛ bantam ti na di ya de ma na ko a John Yohane sɛ ɔmfa nkyɛ de kyerɛ sɛ e bantam yɛnhwɛ de wi na osi e kan ho suo ne te ko verse 10 ye kan Yohane nwoma ne ti ba ko yimudu no ɔsi me wɔ honhom mu Awurade da no na meteni kɛseɛ bi wɔ makyiri sɛ totorobento verse 11 sɛ twerɛ de honhom no hyɛ nwoma mu ɔsai sɛ twerɛ de honhom no hyɛ ɔsɛ Yohane twerɛ ne a honhom no hyɛ dɛ nwoma mu ade a hu hia no ɛna yɛ twerɛ to Yesu so ne husuo na yɛ tuntum no ɛhu hia na sɛ hu hia te yɛnhwɛ to aso verse 13 ɔsɛ na enkene adua no mfimfini no mehunu obi a wɔte sɛ onipa ba ohun wan mehunu obi a wɔte sɛ onipa ba so ohun obi a wɔte sɛ onipa ba no wan Yesu Kristo Israel agenkwa no kan a wɔhyɛ atade yu wɔse wɔhyɛ atade yu fato so me yɛhwɛ obotum de ato so me ahwɛ Yesu tuntum no sɛ the Bible describe no Bible no kan na wɔde sika boso abɔ ne kokoso verse 14 na ne tiri ɛne ne nwi hoa sɛ odwante ho nwi fitaa wɔse ne ti ɛne ne nwi no ɛhoa sɛ odwante ho nwi fitaa mehwɛ me panyin ya wɔte hɔ no ma hwɛ na bɔge sɛ hwɛ ne tiri nwi no fitaa yɛ before no ɛna ɛwɔ nwi a ɛte sɛ odwan ho nwi kwasi broni kwasi kɔkɔɔ ne tiri nwi no yɛ toro kaa brɔfo ka fɛ ne sick yɛn ɛna ɛwɔ enwi a ɛte sɛ Yesu Kristo ɛdeɛ ne bi pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ yɛn ɛbi before na ɛwɔ saa tiri nwi no kan sɛ sukyerɛma kan na n'ani te sɛ ogyaframa wɔse yɛrehwɛ mani kɔkɔɔ broni biara n'ani yɛ kɔkɔɔ ɛyɛ ɛbi before no ɛna yɛn ani yɛ kɔkɔɔ Yesu na n'ani yɛ kɔkɔɔ sana Bible ne skrabo yɛhwɛ mfoni na ɛda so no deɛ kenkan Revelation chapter 1 verse 14 na yɛka no sɛ ni adrɔ de ato hɔ no fa compare de kwasi kɔkɔɔ broni bɛfa yɛn nam kɔ nkoa so ɔmo de ba sɛ Yesu onie no sɛ ɛna teɛ ɛne Bible ne mfa ɛna da kwasi broni yɛ da foɔ ɔna bɛ da yɛ no Yesu yɛ tuntum Israel for no yɛ tuntum foɔ ɛna ɔ Bible ne mu to aso Revelation chapter 1 verse 15 na ne nan te sɛ yawa fɛfa adɔrɔfo no ɔse na ne nan te sɛ yawa fɛfa adɔrɔfo no yawa ɛyɛ brown wodi hyɛ jam na ɔhye na ɛyɛ tuntum wopa ɛnɛ adekye a fa bi hyɛ jam na yi hwɛ one person kɔ na brown wodi hyɛ jam na yi a tuntum asɔfo no nka ho asɛm ɔmo nka ho asɛm nti yɛ kan verse ɔse deɛ ohunu twerɛ hyɛ nhoma mu adeɛ hu hia ɛna ɛdɛn yɛtwerɛ de to ɔma ayɛbɛyɛ abɛkɔsɛm ɛde ma yɛ abrafo a ɔmo de broni Yesu baa abɛkɔsɛm na wɔyɛ mfa ɛne twerɛ bia mu anim wɔse atwerɛ nyinaa fi nyame yɛ dɛn huhu mu ɛti Yesu obi sɛ so yɛ tuntum o so yɛ kɔkɔɔ ɛhu hia so yɛ tuntum o yɛ kɔkɔɔ yɛnhwɛ yɛnkɔ Matthew chapter 1 yɛnhwɛ adeɛ Matthew chapter 1 verse 1 ɔsi Yesu Kristo David ba Abraham ba no awɔ ntoatoasoɔ ni ɛti yɛhwɛ Yesu Kristo na awɔ ntoatoasoɔ yɛhwɛ na awɔ ntoatoasoɔ yɛte sɛ Yesu Kristo na ne nana ɛne Solomon hempɔn Solomon mɛboa na ne nana no yɛnkɔ Song of Solomon chapter 5 verse 11 wobɛkɔ hɔ no mo okay yɛkenkan anwum eti enum no imu edu baako no kenkan ɔse
ni tiri ye sika amapa wɔse solomon ni tiri yɛ dɛn ɛyɛ sika amapa kan ne mpɛsɛ wɔse ne mpɛsɛ ɛyɛ dɛn ɛyɛ kuhaa wahu broni a ɔyɛ mpɛsɛ da wahu broni a ne tiri no ɛyɛ mpɛsɛ da solomon tiri yɛ mpɛsɛ enti tie na yimo asom na tie ne ye kwasi broni da adaafoɔ na bible no ɛka ho asɛm no wabɛdada before abɛwiayɛ asan bɔ ɛkorɔ no ɛnɛ na ɔmo so yɛ dɛn ɛwiayɛ adaayɛ yɛnkɔ Matthew chapter 1 verse 21 yɛhwɛ ɔmo a Yesu Kristo ne Yesu yɛ tuntum no ɔbɛbɛgye ɔmo so ɔbɛgye wiase nipa nyinaa yɛhwɛ nkɔmhyɛ no kan yɛkenka Matthew asɛmpa ti baako yi mu aduonu baako no ɔsɛ na ɔbɛwo ɔbabanin na wato no din Yesu ɛfiri sɛ wɔno na ɔbɛgye ne man ɔbɛgye wan wɔno na ɔbɛgye ne man Yesu bɛyɛ dɛn ɔbɛgye ne man wokae Bible no ɔman maako du nwɔtwe ɛna wɔm yɛntwɛ Ghana wɔm yɛntwɛ Cote d'Ivoire wɔm yɛntwɛ Togo wɔm ɔman maako du nwɔtwe no baako ayɛ Israel ɛna Nyankopɔn sɛ ɔba bɛgye ɔmo ne man yɛhwɛ ne man no Matthew chapter 2 verse 6 kan ɔsɛ na wo Bethlehem Juda asase wonya Juda asafo no mu akumaa kan ɛfiri sɛ wo mu na ɔsafohene a ɔbɛhwɛ me man Israel ɔbɛhwɛ ne man me man Israel Nyankopɔn man ne Israel nya abrafo no mu hɔ no ɔmo 1948 after the second world war no ɛna ɔmo bɛtena hɔ no mo saa time na 70 AD ɛna na mo adwane afi hɔ mo de aba West Coast of Africa ama yɛsa bɛfa mo afiri nkoasom ɛde akɔ America ɛne aman hodoɔ so enti Israel for no ɛyɛ before me ne omienu Ghana for Israel for ɛna ɛne mo wate ɛwɔ Sompa TV so yai kan ma me bio Matthew chapter 2 verse 6 na wo Bethlehem Juda asase wonya Juda asafohene mu akumaa ɛfiri sɛ umu na ɔsafohene a ɔbɛhwɛ me man Israel so no bɛfiri aba enti Nyankopɔn man yɛ Israel for yɛn before yɛn ne Israel for na Bible ne kan ho asɛm no na me man ne yɛ deɛ nti ho kyerɛ sɛ yɛpo Nyankopɔn mmara asɛm na asadeɛ no ɛna Nyankopɔn ma yɛ ho kyerɛ yɛ no ɔka Matthew chapter 1 verse 1 yɛnkɔ 15 yɛkenka Matthew asɛmpa no ɛti edunum ɛyimu tie ne ye wobɛkɔ asɔre so many years quotation yɛ kenkan wonte da kan Matthew asɛmpa ɛti dunum ɛyimu aduonu nan no ɔsɛ na obua sɛ Israel fie enwan a wayela no nkɔla nkyɛn na ɔsoma me Yesu mana na kasa wɔ ha Yesu na kasa wɔ sɛ wan ɔsɛ Israel fie enwan a wayela no nkɔla nkyɛn na ɔsoma me Israel fie enwan na ɔmayira no nkɔ na Nyankopɔn soma no ba mo abrafo kan ho China fo kan ho Arab fo kan ho Egypt fo ɔmo nka ho ɛyɛ bibifo yɛ ɛne nkɔmhyɛ no yɛ na ɛwɔ hɔ ma yɛ ɔmo nka ho ɛyɛ ɛna ɛwɔ hɔ ma yɛ yɛ bibifo Nyankopɔn abɔ ahwete ɛwɔ wiase fo no yɛ na Nyankopɔn ne yɛ dɛ ɛkasa nam Yesu ɔkasa kyerɛ yɛ wɔ ha sɛ kɔ ɛkenkan asomafoɔ nnwuma no ɛti edumiɛnsa mu aduonu mmiɛnsa no ɔsɛ wei asefoɔ mu na Onyankopɔn di ne bɔhyɛ soɔ odindɛn Onyankopɔn di ne bɔhyɛ soɔ nkɔmhyɛ wɔ Bible no mu nyina kɔ yɛkan de Deuteronomy 28 abɔhu saa nwoma no nyinaa wɔ hɔ no sɛdeɛ ɛbɛto Israelfoɔ no ma awie mu no kan Onyankopɔn di ne bɔhyɛ soɔ ɛyi Yesu yɛ no Israel agye nkwa ewiase nipa nyinaa wɔyi Yesu yɛ no Israel agye nkwa Arabfoɔ ka ho Israel agye nkwa Ethiopiafoɔ ka ho Israel agye nkwa Libyafoɔ ka ho Israel agye nkwa saa man du wɔtwe no baako pɛ a yɛfrɛ wɔn sɛ Israelfoɔ no 17foɔ no nyame na de wɔn baa wɔn hinya ama Nyankopɔn ɛyɛn ɛna ɛyɛ Israelfoɔ na Bible no ka ho asɛm no yɛnkɔ asomafoɔ nnwuma no ɛti enum eyimu aduonu aduasa no ɔsɛ yɛn agyanom Nyankopɔn nyane Yesu a musa ne dua so kum no no kora Yesu musa ne dua so no kum no Romanfoɔ ne Israel mpanyinfoɔ no Farisifoɔ no Saducefoɔ ne sɛ ne dua so kum no kan wɔno na Onyankopɔn ɛma no so ɛkɔɔ ne nifa sɛ ɔsafohene sɛ ɛne agyenkwa sɛ ɔma Israel ewiase nipa nyinaa wɔma Israel aborɔfo Israel Chinafoɔ Israel Arabfoɔ Israel adwensa kyerɛ Israelfoɔ na Nyankopɔn de mmara nsɛm ne ma ɔmo yɛnkɔ Deuteronomy chapter 27 verse 1 and now 1 chapter 1 verse 1 yɛhwɛ adeɛ bi wɔ hɔ ɔmo Nyankopɔn de mmara nsɛm no ma no wokɔ wiɛ no kɔ Psalms 149 yɛkenkan Moses nwoma deɛ ɛtɔ so enum no ti baako yi mu baako yɛn ne nsɛm a Moses ɛka kyerɛ Israel nyinaa Nyankopɔn de mmara nsɛm no ahyɛdeɛ no ma Israelfoɔ aborɔfo nka ho Chinafoɔ nka ho kɔsi buroni biara wɔbɛtumi akyerɛ wɔ Bible no ama wate aseɛ ɛyɛ ntorɔ na ɔmo abata ho de abɛbrɛ yɛ ɔmo kura Bible no sɛsɛi but ɛnyɛ mu nsɛm na ɔmo yɛ dɛ ɔmo ka mu nsɛm no kɔ na yɛ dɛ ɛde kyerɛ kan ma me bi yɛnkɔ Psalm 147 47 yɛkenkan ɛnwom nwoma no ɛti wɔ ha ne aduanan nson no yi mu dunkron ɛne aduonu no wɔse
we na some chere Jacob Osei we na some before you free Jacob mu abrafo mu free Esau kokko Edom the Edomite am ya abrafo Esau din sisa me fa Edom obekọ asole won te da Edom kra won te da Esau kokko Edomite ni din sisa me fa Edomite Idumian am ya abrafo kai we na some chere Jacob what in Asadia and in a Temudia chere Israel Jacob so din sisa me fa Israel et yen ye free Jacob mu abrafo on free Esau mu yen to me come mu da ehwe da na me ba beje Israel for no meje Esau da Edomite onyom no beje wo mo to mu to me kire Bible no ba biara da asi eyi aduonu no ose onye o man biara sada na natamudie no nso wonim enti wa ye de mra ma wo no se me metia sei metia me ma eko school na mama me baba ko me so ba kofi oba pra sei nyina me bana kofi ampra no ne obi foforo di agora me bana no ebe na se me bu na afra me kofi opani me busa muntie munwe no ho me bana me bu no enti ya na yankopo atwe aso yanko Amos chapter 3 verse 1 and 2 quickly enti obana odi asade man se on prefie ono ofri school ba on pra ono ona be bu no na hoho na ono ni jago na akwabo no na obu na fra ya kan odifo Amos ngoma etimiensa na ye bre no ya so ye free Amos ho no a ya kan Amos ngoma etimiensa emu ba ko no wase muntie asem ya Awurade aka no mu Israel fo ho wona yankopa no mu kasa no moa moye emusua mi mu free mizim asase so ba ese monko ala na menim mo wase wam no onim mo monko ala na menim Israel fo nko aye bibifo Ghana fo ye Israel fo ye na yankopon so ye wonim ye kai e wo asase so emusua nyina asase musua ko nyina yankopon se ye bibifo Ghana fo ye na yankopon so ye dai wonim ye kai enu so nti ye mo na metua mo ye nyina so ye bon ye fa mransam ho meda kora ya to atwene ya to me da atwene mransam no edunu de to so nan no e yankopon de ya to atwene kwasi kokko kwasi broni ene edi nachi ne se be kwasore kwasi ada ya to atwene yanko last one John chapter 11 verse 50 to 53 yankan yakan Yohane ngoma no eti edu ba ko mu aduonum ene aduonu no wase na yeni ase na yedia enfri ono alanum verse 50 wase na so monwene se eyema mo se wonipa ba ko bewu ama oman no ose onipa ba ko behu ama oman no ose ye kan Matthew chapter 2 verse 6 emienu se yankopon ne man ne wan Israel oman we no kan wasam Israel man no kan wasam yankopon so abo mu nyina ida ahwete kan na oman no anyina ansɛn verse 51 na yedia enfri onoala ne trim na kan na mom sɛ wɔyɛ ɔsɔfo panyin saa afe no munti kan na ɔhyɛ enkom sɛ Yesu ebewu ama oman no Yesu bewu ama wan obewu ama oman no Yesu bewu ama brofo obewu ama oman no China fo obewu ama oman no Arab fo obewu ama oman no obewu ama oman Israel fo ye bibifo ye na Yesu bewu ma ye kan verse 52 na enye oman no nko na enye oman nko Israel busakọ ne mu chemienu no ne kingdom ne southern kingdom enti ebi wo ye dey ebo hwete ye enti yen hwade ye ho na enye oman no nko na se obeka Nyankopon ema wapeti no nyina apeti ene ebedi Ghana uttermost part of the world ye babedi ase no obesa be kan abo mu biem na Yesu be ye hene kan ase obeka Nyankopon ema wapeti no nyina abom aye won baako obesa ye baako biem yenye oman mienu bia yenye northern kingdom and the southern kingdom Israel Jews and Gentiles be yenye na we dey obeka be mu na okasa anya brofo wasam na oka emu che mienu no oka wasam okay wrap up na enko I said you mama twa so tei no wrap up na enko enti die ye pa kire nyina say Yesu oyetuntum na Israel for me yetuntum na ye na Yankopon de ne mransam na hyede nyina de maaye si ediso a obesa be fa ye ne ye de yakọ ahinwa ne mu na wa wo ye Israel ni Ghana ni no hyase se wo de Yankopon mransam be de ebesa ye adwuma biem wa fa anya adwuma ma oba ye do betwa twene okay ya ne Israel in Christ na etwetwen komo no we next week kombesa ba say ya ho no mu free US ba no mko o masako okay Israel in Christ na ye ne omo Israel United in Christ na ye no mo twetwen komo no dey ya next week mo besa ate omo ka panipa ye beda mo ase se sisi mo tetre ama yehu Yesu Kristo na husuo no se oyetuntum na mu bom se Israel no mo na Nyankopon de edoba no wo mo ye kan sa ye beda mo ase next week be hwe mo anim na ya sai atoa ye nkyerɛkyerɛ no so
omo kan Bible mu asempa wo omo yi free Bible mu ankasa de oba no anya atrase ma me trase ai mo trase mo trase ye ne mo na be kasa sabre ya enra na e wo se wo mu wuram na sa akoda we na asem no abrɛho asefem papa enya asem ketwa abrɛho papa abrɛho sɛdeɛ na asem no abrɛho no de woba no anya atrase ma me mo akwa yeja bibia bɔkɔ de na me ado ma me na udi ne sɛi me din de Alice free hin na baye me fi nu adubiase new adubiase ma me wakosɛm ne sɛ awde abɛdae sɛ yemoa o makosɛm ne nyina ne sɛ ne bɛma bi ware awara ne kɔ nanim na wo gyaa me 2012 ya wo miensa wo gyaa nkwala na gu me suma ya frɛ no sɛ ɔde Kwame Antwi so wo fa he ɔno so onu adubiase Kwame Antwi onu adubiase ɔno wo sɛ miensa mu a na oba o na epani bacho ai ɔnso ya frɛ no sɛ oba pani ɔde maker kasa mu no mame maker Antwi no okay na sɛ meka bibia fa nkwala no ho a wɔno a wɔnyɛ emu atemdidie ye bi esukua wɔnto buku wɔnyɛ hwe fa nkwala no ho meka akrache de wo ye de mani nyi wo sisi de wo kumi na wo so mu ni atemdidie wo frofrofrof bibia me pe me fa no kɔde ndie nti we ni wie last year school SS ɛna me kɔ to form de man no ti me kɔ to form man na me ka kyere so ma to na sin train form ayede ama no ba me bompa ese nyankopɔ bɛ ya do ma ye bɛ de ye bɛ fa no what to de na ama no I thought nursing training forms ma me haye ni blessem o ana me adano so ba na usu na aba ni susu emfa nya sede mate ana me dia ma no nti ebra ye fa ye frefre na ye ho ne ma wo ko ntebi wo ye sei na ho kan na me na mebo ana me ne be ma ne ka say sa e ka we na aba ne de esododo nti me ka de he aba akura ni school ka no ne ne ma ye beto ne ade ode be ko school nursing training no wanya admission on nursing training e fa he adanse formula na wo ko nursing training enti oti wo nyina ya fa no china na ese okotua admission wo china ye a mpacho na ne papa no sesei ave me kan me ne papa no kura kan se on de won so me mu ne ye nyina ye moa na ye fa akora no ko wo gitum nti me ye se nye o ma me 30 million na me so me de aka no me be princess so aye Kwame Antwi ma me na ye hwe ni sei efiri akoda ne mofrase a ofiti suku ase ukuru no waboa wa mo ahwe no wo fi wo obi wo kra ba busu bi be sensia akwa na nkola yin ni 1000 me ka kan de patapa ne atemdidie saa na fe me ya na matwa so na eti oba we no ni JHS ene SS1 ahwe no me ya na me share ma me so wa na ahwe no be man sika nim me ya na me share no opa akra na tu busa na ka be man sika nim wo de ya me na fe de wo kume no ko SS so SS me na me de no ko one na hwe no ma ni wie SS am de no ko 3 years sika me tumi aka se be man ni je wo mu 400 CD 4 million na ede na 4 million be di mu 4 million no de se me de to ye de ne ko na me to ho ne ma me de akra no ko school mu no wan fi nti akra no ko no ka se book bi na do ebe abatan ye se ento 5 na ono so abatan for so 5 na me ka kire no eno kura be ka kire no pim patapa ne na me ka kire ne se me de wode ye ni so jimi di patapa be mo me boni dua kunu opo betumi adwane dua ba na abebo ni dua kunu yenko na yenko tonwa de mra sesi a efiri se aboa tatia betwa suwa wona mabaso na okoto se krama osipata so a enyo ne fo ya obi na man so si ho adwumako bi da woroma enene ye ka Kwame Antwi asem wo fomenan eno ti yenkomra sesi an odofo yenkopa mizo emfa mpa yenum mizo ene 5G meza da bia metaka o se ship we the Bible ene snap baaye sa ship kro no ene di mizo ene 5G meza e baaye aponto abadinto no odofo ayiyo no yenkopa mizo drink ni bi ebebo yie pa na mizo baaye no omanfo dodo no na agya tum na fa ko nipa babo dompem no odofo fa bi hye fridge nim fa bi gu ko manim
bubu iceberg no egu so ne mu enna ho ene wo no ma wanum se moton ekopa na your mango flavor ene wo miss fruity mizo no saa na 5G miza no obi a wo ya dwumaden na wo aposo wachiri bramo wachi kase no eyo ya no yenkopa 5G miza na yenom orofo mizo ene 5G miza no yentafo ni tino ba ku nkonya ba ku yentoni mienu nyina na yemfa nkodi adwuma na omanfo ema ye mo piafo efrise dru ba bi na wo sebo wo ni menya bi ni bamu a na dwumadi a ukodi ye no omo ye ase no mizo ene 5G miza ebedu akagire mu pa manager Daniel ewo 21st ken ketwa overseas okwa ni doso pu ubenya ato Bikan supermarket abawa sister sewa ewo post office anomanye ya Atcom Royal Ventures Baptist University Mama Esther ebuakwa okwa ubenya bi ato sa ena na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi woni VIP car park no ND ehwani mu ye friend Asachi wa homa trufo we so 0246 270221 0246 270221 and 0558 106348 kwakuo chiri company limited ewo poyemantemu Eastern region na ukọ kwakuo chiri hwa wodofo misu ene 5G meza doso po obenya no de amawo KF Kinju Enterprise opamangwa brusanim enrom hotel eya soame eho ena KF Kinju ewo orofo ye ko KF Kinju hwa misu 5G meza obenya bi ato yemfre wo mo homa trufo wehwai 0263 752 944 0263 752-944 yenko pemizo ni bi na yemfa eni ejuma 3A Herbal Center 3A Herbal Center or the 3A co capsules abeg so e cocoa master and American one semi na wodofo wani so ye wisi oposa wonu na ezonzon emrante no koposa wani na wo ba wan hwe yom de asembe to so ye bega so akokọ no ma habade se bi so anentesa cocoa ni gu ani mu ase no usisi eyo ya mama abeginam wodofo uja wo nan ye moja firimu eba udware utiti ye cocoa nipa bibre biada udidi bia no kai hu se cocoa betumi ahaw wodofo yenko kolina ke ba dani eba misti eba Dank near Cope Coco Adruni be enter 0546 170 170 0546 170 107 107 0546 107 107 3A co capsules Coco Master Papa Dankeba Complex or Frau or for Dankeba Complex by Yemfie Dumienseni or man for the one na Ebona Basso ena wobo mo shia ensembo amanfo de madanga ba complex no ano de pam or the dan fight okay abegaso or the dank stroke abegaso dan proke or the abegaso dank vita no ebi ewodwaso ena dank gastroke o no ahudo pia wodi etu yade da sem or for dank stroke no rheumatism the sasabro no etuase wachi bramo wachiri kase no eyo ya dank fight okay no eye koko utitititi ho a yenkotobi ebebo ye pa owo mfidi ahudo pie o shemu anu ho ba bia yade no no de dro account patch number 2 on city hybrid school no na ebe ho your friend dank ewa homa tufo we so 0266593330 0266593330 and 0244017556 yanko ahuto fie na yanko pe edro emfa enka ye jade Express Group Limited, Express Group SA Mekacho Nenumre say Canada, US, UK, Australia, New Zealand, Germany and Apesoko. Hey, Obebwa, ye konya kosuan dia wa brochire, ye construction wa brochire, order for scholarship on se kwa brochire. Na wo country wo say, se ye kan visa ye fa tu kwan pa dia, otumi ye ho adwuma pa. Airline ticket no ye ho adwuma. Order for Express Group on wani masio, study and work abroad. Hey, omwan na no dene amafo dodo no ana afa wom sem na wo di adanse se wonam Express Group so eno wakoduru broni kokko krom na wo ye adwuma na me kanfo Express Group ama wo ne dia ehemfa no wontumi emfa wonko ewo Ghana mem ha ewo abrochi mem na Ghana mem ha ba bia wo eye Kumasi Kuropom ha enkrantema na ukonkra ho so Isle Kongo ho takura de sunwane tamale bebia ni obehu Express Group yenko na yenko sunade wa abrochire yenko yadwuma wa abrochire ni yenkonya sika kese pa emfa entu yebutom maame entu ye wanyu so beboni dua ho adentia se che se jodi yemeno enye jinnem branimu
nti me ka sa na afede odi 200 cedi samba nti akora ne kɔ nanim no ene eso hia fon odi besua de ene no sumpo me ka ho asem nti me ka ho asem ana twetwe no me kɔ kan odi matama na me de me di achi da me kɔ pa fon ni bi ema akora no ene no na achi odi 200 cedi samba sa ese na akora no kɔ he no ni sika wum no afe ma ko pipi we ni so ma na oba besi ama be so api otada wo mama akora na nya de mishina mbiye ye mmoa na ye mfa akora no kwa me ka na wudi matem ena firi mi so ko ena hwe wo ma enti sisi a me de na ben me se tefo so mo mmoa me na akora na de mishina nya me ya adoma china okotua no mo hu me mobo na e ka ma bo na ye kwa obi kura nya sta akwanya no na me kunu me ka kire ne sisi ama mama ya dwumaden ama me ni padue o kunu no na da TV no so no ona da TV no so wo wanim no da wono mama ya dwumaden ama sisi me ni padue ina asade bia ya le nko an se so da so no ware ana waja me 12 years ni na wo sa de nkwala na gu me so ena no wo so la na wadidi ni wada ena me sole a na me dwune de akora sku atade akora mpa bo obehye de akora obedie me kaka ni wo di matam nti sisi ade me so me yale doctor say me ntene fie kakra na me hwe me ho nti si o maje me de ne ma no o me hwe ne ma no ma bere enti sa bere ya ye ne wo kasai abrohu sem wom ne se wo hwe no ewo JHS SS na afeya wo control so ku nursing training no afedi on sarge ne nyesa ai usika sem ye enya me kura anya yale kura na wo ko ka kire no se akoda ne ko nursing training dia se no ka kire me ne kan se eka we ni die eso nti wonye na adwene se obeja ye den abom so na adwene se obeja abom so dia ene me ni bebere ne so wa bana busuafo amane ye papa minim na busuafo bia ne maame asem ne bayina ne maame di na chi saa me de ne kwa na ne maame ababo so no di na chi ena me de mejaye oni ne nyina na woni wadu bia so ai ba sisi America ke de me de baba be di kumasi asi se di adwuma na wo ankasa wo ye piota na meton oh na waswa na afede abom yare de bia me ko hospital doctor say omoja wo form o pressure wo form entuntumawo wo typhoid nipa ba akufo blanko na be me ma me bre me kaka na wo pim patapa okru no ye di adwuma no ye carpentani na se wo ye dai isi ade ono anu wo ye wo so wo ye di adwuma o ye carpentani wajaye ana oda so ye o ye ni wadu bi pa ni wadu bi ase fa hen na carpenter na wo oh tell be ko mo tumi be fane di ni tukwan otumi kwa akra na akose wo no se wo yi o mai efiri ho a wasan awo bi wo ba bi ana oba na onam mso oja me no one na awu mienu ba oba ne de wa firim ntimi de wa asam de one ne wo ye ai enkoda na wai minim ba bi o mo wa asam de eti o ma no de wo mfi wo mkura ai so ebia me ka se ebia akura no ye pese ye se mana obeka se ane saa afe na ebedru ho no na ode ebufuo ni atem didie nkura sesem no wodi matem ti ba saa na me kura no eye me ya nti se me wesika no makwa ya adekoro no ama akola no ebla odi ja me nkura ni picture wa hasi na me kuta akola otue me nufu ano afe no obenya wanyi ya na akura na nya 12 years okay ayabra hosemu ayabra hosem papa mami ne kasa be wo ayabra hosem pa se kwabrane watumi ne oba awo mamu enan na miensa na pania wodimu wantumi anhwe ne sukuo na wo kontoa so sukuo asese yafa no nursing training wo fomna sesi a nursing training watchna admission fee papa infamra taskala ya bono papa si wonya adwuma ne amusa se koda no wo mo hwan na kobai kura de ko bono homoden waton pie water saa wukumasi kropomu a ahwe koda akọ ahwe na koda yi ne bapani JSS na wahwe no SHS afedie ne nsaage ne sikafam wonya admission kwabrane enhwe na yenkohwa akoda yi so a akoya asefoforo da bia metaka na fidie we so se obata bia trimopo so obehwe ne bama ne sia fifie na dachi ankwa ama no akoda so hwe ne maami ama ne sia tutu
ɛdeɛ bɛn na yɛhunu no ɛyɛ asɛm foforɔ Osborge Enterprise or Frew. Na Osborge is a man country will say you can home use to Nyoma Padia. Say yento brand new any home use television padia a Osborge Enterprise and I make come for Namedia Mount. Now a man for the Duanua a to Osborge TV no say and the TV no need the whole year papa na volume na umia a volume umia bibia eye kama eye Samsung LG and Philips sa brand no enkoa en wotom efri sa company Samsung company no and LG ne Philips company no wo munim nyoma ye papa eno ti na won TV nkoa na woton no eye brand new and second hand nkoa na woton no se men kan say TV no eye home use no emre sentia emre ye ne say we de nya border so de ni okosa ni bia dabi de bubo hotel busumi nsia no amrofo efu se no waye na dwuma wie no busumi nsia no ene de gugu store no ankasa ene okofa no de bagana ha no de bi ebe sakumase ya na kumase fo eton enya bi ehwe no eno na woton orofo sa TV okofa ba nyina no efri UK ohini krom na efiri de eba orofo siase ani abre ne pe TV papa ne ye hwede a yenko Osborge Enterprise home use any brand new television na woton ebuakwa wona twene buakodua JHS school no ene di hwani mu oba Dr. Mensa so a Ashtown taxi rank wo na wo Dr. Mensa FM wo say oye retail any wholesale nya eno tin odofo say wo pe TV papa dia enko toto bi obi wo ha ni TV no obetumi aso a kire one ode bekwa koduru fie no na afi akodane asem foforo Osborge Enterprise and Americanfo na me de ama ye frɛ wo mo e wo 0277 788 845 0277 788 845 and 0244 363 663 0244 363 663 shesa number no enso pa eno na ofre Osborge obetumi ede anya no na one no edi TV ho enkomo na watumi akoto TV papa every Osborge Enterprise if you say ni TV no eye papa Joe Up Electrical so ofre orafo Joe Up so wode wo ya bia free tema abakumasi o wo se wode wo ya bi every tema abakumasi orafo nya agudi o wo ya na ye ka ho asem ko pebi to na da chen bi no obi amfa achenchena ana ne wasokwa so oto ade papa na ode eye ufie sa oto ade papa na ode eye ufie a da chi ankoma bi no onananom eba bete so emfa so wawu akono afei ne fie no behye ama nkoda no omani ayom ya eye signal cable na mekanfo nam de ama ho na signal cable no ho adansedie no Ghana warrior weda no na ye hwe ye ne de ye sa signal cable no eno tika meka pa dia woya wei na Ghana fo beboa yen efi se weda no ankasa ne de ye signal cable dia yenkoto signal cable ni bi kopa woya na yemfa enwoya ifie empempra dia bia da ye de ewoya fie bia no Joe Up Electrical se obenya bi no de amawo underground cable so to bi sa na transformers ahodo nyina da oton bi bulbs ahodo pi ebema electricity bill no nyina aba from no yanko Joe Up akache orofo ye ko Joe Up ho ne akoto anwoma ka hunu se standard board for ajatum sa energy commission for ajatum electrician for kurasi signal cable wa mark ibedini eno tie ko ne ko pebinto Japan house oni MT abrosan ne di hwani mu RCC taxi rank dinyame yanko ne ko pe signal cable Joe Up di abani bi 0246 9058 98 0246 9058 98 and 0543 934550 0543 934550 yeko Joe Up wakache ne yekoto signal cable ebebo yi papa 21st clinic asiatica expert otofo yenkotu yade asen ama mene wanse yade nipa benya wane yade 21st clinic say sa asiatica ne ye ne tamfo obetu ase na Ghana de hye wiase nyina asiatica no afiri so akọ ede ben na etwe sisimu wiwim efa onan kokom akọ na ase na kosu na ase odofo unima de kro ene me catch say asiatica
don't him dia sciatica dia ba ya sciatica ye ko 21st clinic no go to ase enfama ya de bibre bia da fruit tree nua no kosu na ase 21st clinic so betu ase na wo dia ma laboratory ne scan ni fidi ahudo pi no wona kache wona so ye ho wa ama media gro wo baba betu yade ase na Ghana de se ho atowo mo ne sayonti no wa to pete Ghana memha babia 15 branches and wo Ghana memha Kumasi Asha overseas on Alpha Radio no and a bohon pair. Council quarters called Johnson or Boise. Accra Drumming Market, Sunyan and Kranza Techiman. 21st Kine Kosinimini 0540311311 0540311311. Order for Yeshe production team no ana Yajapano, your friend I won't fa, your friend I won't fa. Make I say production team no Yahu Jumano, Papano Nano Yakakra. Usu Krunda and a friend saying. Kwame ntwi na no ya wari ni nyina na no ya beka semu no minyina yepa me de me kan se me na etwe manso isi me se ma hwe nkwala na ma ble me yale nti wo ma hwe ne ma na me so me nwuma ho me de akọ ma hwe ya obema pressure kura ye den akum afi wiase sese a chira kwa na deadline mpachan na sese ya no akwada sika se na so otua wo from na nursing training wo 49 million 4009 pachan na say 5000 nwia ni nwia 5000 nwia pani pa kwa anwa kura tese ma me se no anya to ho isi a me nya you can say 20 million ena wanya to ho na me matoto to ne ma ne so de be ko ne kakra ena me ka se won fa de aka ne bra na won fa so na me kura no na nse yare na he ha me tianka we me ana me bo ne ho kanka me de ne be ko eni se o ne me be twu ma so be didi matem se me yekurase me ne me ma yenkurasefo ena odidi matem osidu ha se me nkurase se me na wo ye me penti se o ye sa me fi ndi si ade me so ma bre odidi watemo production room ho anu ade so anya kwa nwura dai o flyer phone so ye fi wo pie ye na ye betina anim ho no so ye de yi o si an nkurase se mbe na me ye no nkurase se mbe na me ye no ti ma hwen kwala na 12 years ndi si ade ono so meto aso ma bre mo de ne picture na to he amsia mo fa kwa me adwi picture na to so kwa edi kwa me adwi no ya defo din o ya defo din ya ne bi no aya asem o be hwe oba me ti sei ene na wa mama me woni me na me da ono anya wa me se me ya o me abi oboa o jan kwala agu me sunu ma bra na me ni padua nyina woni wo ku me ade kameba ha mo fa ne picture no to ono ane ho me hwe ade mo fa wentu ana mfa wentu madam o debi eti sesi a wa anware biem kwa me atwi no gya ye no ma anware biem o ma wani bire se wo hwe o ma me hwe me ma enso wo so me mu ni hwe nkwala na wonye kese wo ya na me ma bra na me de akwala ne kɔ no wona mu krom ho na me ba kitwa wa kire kwa wo bi school ebenande ya ni buku ni niema saa ni buku ni niema na ntale ni bag na onfama no ma hwe ya obeku tese wo ba pani ankasa ni mpachan like wani abrese ka wu twasa we yi ka pani nya ba bi sia akure de bia wosu oyo se ama eno akure asami mi okumase a eno no oye nti eno be mu se ma de wo ye nam siko bi na se ya wa de ye na week na me da hospital ewo ayifo no kama fo no na ye di suetiti mi soa na doctor ne se obaye ye lab ni ade oye lab no se entuntum ya wimia ma malaria na fa mi moja nyina typhoid nso san ye den ewum ena mi moja wo fom na me san wo low pressure ti be ma ni sisi ade aduru no mi ami hu se wo kumi ena me ne kan bokɔ nso a no wo pem patapa no odi atem nti me de na ba okay Asem asefem wachina nko awu sa akoda yenye sika yankotua ne china suku a wakonyina maami ayo akwa bi so sa akoda yenye sika yankotua school fees china suku akoda akonyina ayekwa achanya deadline yo
ochina a dead lie omono Oforisuo I was there can asem with the asem dada ya kan so ni pebi ntiase ba ma kwa mentwi idin wa santema ma kwa mentwi no anantwi no aya santidin a ano den na mame ewe o picture na ewe eyi a ano den eya o de nya botre mami kasa nya o tie ne kasa ne popo na dia na ha adwen ne se obenwa ne se mami betiti ne mowe maduru ba bi na ohia ana yare na sebesebi o ma na osumi na so no wawu agya akodai ho obre nyina yo ne mpempi ne so ne be ma wo me maka me se accept se oba ne ma ne ho kwan be ma bi opeso hwe ne ba obedu fi oni de man nse kan go so ene de nya fort na emom se wagitum se akwa ne ba de a ayo trouser kakaka sentoma o ye frewa udi atem o ye frewa udi atem no ma du ho ma Oforisuo he asa na topic ade ba say du me bi abufuo ni ade ade du me bi ahwe katecho be say mo say mini di atem show wa mama mi ayesi obani wo ye frewa udi atem say we ede be nguase na ogun na wona ogun won ma say o trouser shet kakaka de say o papa dia we ye mo fa picture nto so na wo kira so ma me wo tira wo kyeyo na wo kira nko de aye ntepua menene kasa nwa be 4 months kasa de bi odi ye me no we die aye akra no so woni muma e bo ha nti aye na wo twe se aye mo nto so bi mo ate Oforisuo kwaku papa no so wo tie ne a de bi ameka me se ponko abode mani wura mo dam okay ni obebi wo bia wo me kwa mentwi okay hwe dress wa dress ponko abna kwamna 2 minutes 1 minute we fa wrap up your time ensuro nyame beka sachena one panimu wo ha ensuro chire bibia yi nyame asem nyame beye onye pene Oforisuo de kwase in fact eja seaman dressing eja bola me pacho me pese obedi apo mama ye ya ni di atamo yentimi ni na tesa emo Oforisuo yo ya ezenfo onye because he dear brand you ya bro pa awro ho se beba mama ni nya brand na bro admission no na eda TV ne so no ko da na nya admission o mark entry oh and ye be kokka kan de china feature ko be ho na mo ebetu admission no na eda TV ne so no obi kura kan obi say ne ba no ope protocol wa nche na pass papa sika bi e bagini bi obetua 150 million to sika krobetua enewe okay na omo bempenifo ya mo frani amosse mo bempenifo mane na ye tubi mo so mo bempenifo mane sika so bempenifo mutum mo so na mo be wo mu mo ma bofra we pa aka dem a ebe ya wo sem enti bempenifo mu tie ye sika no e wo botonim mo nyi bi meboa mo tie kase ya mo meboa o sabe no se mo boa emam nante no omo to wo mu na obetre future da bi ensi yesramo penye bia wo twenye bia tito mawrem 30 million oh bisro beboa yen odi we mi 30 we mi 30 we mi 30 we mi 30 etini ba kwa no bla okay okay true wealth products abadwaso true wealth product abadwaso na true world vision capsules eno ene edura sabri amanfo ene di akiri pa wodofo duru ba bia tumi se wani eyo ya eni yade bia yemfa kodan true world vision na true world vision capsules na aba no wodofo amanfo siresidi ho dance no ene bi abebe piem e wa Asem Mpe Nipa dwumadie we so true wealth product na true world vision capsules eno topaye ene ye kafo ho no ani hu haw bia no yemfa enkoda wo mo be maduru ba bia wontumi enwonso ana wo chem true wealth say onuro no ebetumi abo ye pa duru ba bia be ma sede enwom
nyoma esi hawo no enam untumi ne wo yire enna yie watenka no ateko omo ese True Wealth Vision capsules ubenya bi ebeboa wo waposo eye oya True Wealth say onura ebeboa wo yie pa wachiri bramu wachiri kase no nyina hawo True Wealth Vision capsules na ebetumi aboa wo eno ti True Wealth say omo ye yirede omo ye krado se omo baboa amanyoma akonkai edi amount yenko na yenkope True Wealth Vision capsules ade ni bi ni nupa no bi ento Joy Cam Roofing Company Limited yenkopo ya dan so en chance papa eno de bod dan so Tachiman Accra Sunyane wa Kumase Bogatanga Kaswa Tamale Joy Cam Roofing Company Limited ubenya bi ato 0501 25816 05401 25816 yenko chance baba trader chako pada odofo wamo eboaye enene enyoma konkai edemaye cement seba clinic ono so eso yasene kama odofo enyoma akonkai ede ama padia na yenko tukwa idea your destination travel services wakontu sem odofo visas na bawo visas no enya asem keto akra yenko your destination travel services na yenko ehfa ena wontumi emfa wonko your destination travel services ewa asokoma pon one asokoma pon rural bank no edidi hwe animu cement seba clinic nchen wa ubehu wo mo badwuma 0257 298 084 0257 298 yenko your destination travel services na yenko dia yakontu sem ho enkomo abrewatia ofoso be ma me da se pempen wasini pen asem no kro we ne da ho a ne yaka kire nipa yense kire ya no hwenche te se de yesa kapoma na ye ndwamu be meti bonkoso ene wo ba bawia so de ne be ma kokko ankwada bawia se a wo ye adwuma wo se wo hwe ne ma wo ye ti bonkoso wa dress si ma dress e be se amesa abese waju bola ena wo dress na wo shepe wo ho ena wo ma enkwada nketenkete na picture ba kwa me hu ye enkwada mo bon nsam yensa woni maami ya wo 12 good years was 12 years and over wajan kwada na gu amene so da wo pe no e na wo kwohwe nkwada no fo so be ma papa ne se na no odin na so so e patapa pieto ye de mla na wro Ghana ha se nom owo bana sa wo se wo nhwe na mla wo ho na akwan wo ho so wo se wo nhwe nkwada na da chi mi su ne blabla me ka chen so wo a o mefa me ana so o mefa ne mane mu bi enko na wo ye be ma no wo ma na sa so nhwe wo mu a da chi e na mi su wo se de wo enai gina so o wo na fo mu no mo e kasa mu di nkomo o pe mu a wo nya bi na so no sa wo da wo a e ho na be ho kata cha be ma kan wo se be ma sa wo hwia se na wo sore na sa bi a wo so abusua mu so na anya ya wo so wudua mu ne wo ma no na wa hwe enkwada nketenkete se yanim na ba ko nya nurse dre na esikafo makula bebi akọ na wanya kwan wo se memua na wo se di maami atem eno maami ti yesu na ne ba ne sunsun na ya awe wo se munte no be ma no wo mehwe na wanya na sadia se eja na wanya ni kabola na wogina won na wo hwe na ti bon kosofo na ya saa ne ma no sa be wo ba na se wo nhwe akwada ne do fo so be ma eno nya ne kwan no sa wanya de ne be famla kwan so amotimi aba be hwe nkwada no me de ma no si ase no 0554 0548 0551 0551 ne ya frefo entwetwe enkomo 0551 okay hello Udi baby afrefre yenti o mame Antacho amena ne problem na home no na so bi mu pe se mene be ma wo ye 3 years ana oja ye ntemi teke oja kwala ne so ana me ani ni ni anu mo wa ya me adoma ye timi sha kwala no hello Udi baby afrefre oh ya besre se munlu afidie ne mayen na mo ne ni nkomo phone so yesre mo a hello Udi baby afrefre Pacho me din de abena sewa mi ka so fashion ampa fu yenti o Pacho papa no
The American say your best no, Memano. Tuduna Subayo Moom Nano a day, yes, sir, moo. Shessa dear mammy, see, Ukusian, said the wire bar papa be say. Said the dear moon, the dear Koye Wafa will be ba a say. Who are bushing a for Wafa, see a moon yamba. Was practice will be the foul, mono the CSC, and Amana come, a yafe. Now, so for be this year to Tino. Yes, Sramu said the movie mammy will be the mefa coin this house on a median day. Or no, your brochimon or jam color boom. So about side the milk or pot to make the born a show. Okay. Hello. All right. Yay. Osei. Ebreno, Yankuya. Oh, I saw it then a deal with the birthday contract of Papa Kuchinam George. Oh, I miss when I mean, I'm the Papa Basha Wukuchi. I looked up for the sister who was over here. Oh, your name, money be you. My best friend, your man, and man said, no man, I buy. I'm afraid to see a day of my life. Lion of that back here and do. Oh, I said, been bred, yes, sir. There may be anyone said you for Banana for. Sabi, Oba, you say, I can't pano. Yet you be again, you young and say, think of Miss Mamma one, man, because the mamma, ye pass, a cool year, yeah, you say, yeah, they can be a kid. Yenina, near Buano, Yenina. Hello. Good evening. My Joe so a bapa. Pacho now, eh? Me hoye pa. You got your Mr. No one born and mammy, what you know what? Yeah, dear, good again now. Am I here below? Lydia name Musiano. 7 years in me. When you once if papa. Oh, I asked them. Hello. Oforisuo yay. Papa na dia boko dia. Yanko yenim. Yanko. Ari town no ko Ebenisa we ye stable as nyamene hene. Obuase ana mekasa free sector ko pe na mebutuo. Papa ayana ememe ne bi ewo amasabe. Emane bi eka ensema ensefata che me. Asem o. Che onsa enso che dwale a. Obi nshuma zo ko sebi ko dwale o. Ye sada won be bi ma me no. Na won fe ewo a ne be ma no afedre sama oba na dwenjon esre. Ino be ma no. Woma oba na kuma nto ne mi senso mu emane di me mane bi ejema. Ya no. Emane bi edi atem fra. Ye mu ni na ho. Idan se nyo ba bia ne fa no. Ene bazabasa. Nyamenka. Okay. Hello. What's that say? Hello? Hello? Udi baby a free yentio. Ofoso bema bedi de na kasai. Yentio. Bedi de. Yes sir. Sompa bedi de no. Sompa bedi de na sa me fra mi nyaw. Yentio. Bedi de. Mame oba pa kwa kuma to yem entoma owia nkoto no na nyame akasa eti fomnafo no nyame adom ochena ye bepe onimonyam for bright morning show producer ni ape wo number ye ne school no bedi nkomo no mama ye break akra asem de ba ne ochena de ayeputupuru dodo ense no an oba ne wanya kwanye nwuram ne wo se ye boa ti ya ne fomna fon be kasa wate kama kuma to yem be ma no so no ebehu kwan de ne be fa so why no okay ti for so fridge na kono bi be ye moa 7 produce akodai ye pani ye dia yenhwe na enwomasuo ye pen pomasi bre ebe boa kama abrotia ofoso be ma ye ka cho bi o ha ne amane ye sa Asem Mpe Nipa dwumadie for we dey for you nunte no fryer my says 0546 883287 0546 883287 another 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 another 0552 0955 93 0552 095593 yeah for happy birthday nkoma yankasa ye sister ba kwa on for Asem Mpe Nipa eni agro
diaspora group no wodi ntintinman ewo mo Vedash ba kope o UK abrochimemo enne eye wawoda sister panyin Nyankopon kwaso ensho no wonye wadom onsha wonsa no adwuma so onfamfra dumu enkwa dumu erade nkwaso amo ho ban na wodoto anamo ensibia ekron enfamaye. We love you so much. Said they see do na Asem Mpe Nipa sa na yenso ye do ntine happy birthday to you. Sanso na kwaku amo we ono so ewo Atlanta Georgia efri wo maame Mama G prekope wase ne kechre enne aiwa wodent no wase nyamepa ene de ma wonyankopon kwaso a ensumonto adom insurance so ni mu omo anyansa nim de ani hunumu esi ase no tutu anamon sibia ekro wase odo papa yente no enyi kire ya hoden ni apomden wom ena wosre ede ama wonti happy birthday to you sweet kid bro. Now we so free Dickiness Mrs. Helena Amwakomensa wano ewo PIWC agogo wase akwama ni kru dofo Mr. Daniel Amwakomensa why ICT tutor ewo agogo State College wase ene ewa woda odofo wase Nyankopon kwaso ensure no nto wosre mu onkwaso ma onye che ya hoden ene apomuden wom oyire Mrs. Helena Amwakomensa oso odo papa yente no happy birthday to you. Na Miss Anita Jackie enso eka ho wono so PIWC agogo woye cheche ni so ewo ho agogo MA basic school no class 6 en wo ene ye wawoda we free virtuous ladies PIWC ye no ewo agogo mo so ma otin kwa Nyankopon kwaso ensure enye wadom happy birthday to you. The atwa no kwa ma Mr. Da Costa Otibu Achebwaten woye nurse wo Comfort Teaching Hospital we free youth ministry ye no wo PIWC agogo also ma happy birthday Nyankopon kwaso a enye wadom na otin mu ponyina enkwaso enfamofo so bema yen sorry so odo so mi mudwumedie no na eba ba yes sorry akor na odo so mi mu na masa ku baba no needing birthday ne no belated na yen no ne batuntum kwa kuma ne ha belated ti betu di atoso chena Yankopon kwaso enhra no no kwa kuna na ese mfantefo hene papa say no taye waye bi pen na nese okay okay enti ya so dia kona eye wodo sumimu eye odo sumu na me producer oye odo sumu na nyame nwanwa so na eye share the heart mind wo be ya dan ka chire o ka chire odo sumu nanka nanka sanso na tie fu am na tonkwan the big go kwani diem okay enuti ya so dia kona ye odo sumimu Oforisuo Aboagye me ma pamfo yakram ye ko long